Ɔbasa yi adɔm aseda afiri hɔ a, nnipa bi a Nyankopɔn nam ne so ama w'abrabɔ ɛrekɔ nkan asi wo yie no, ɛnnɛ yɛde akyɛ ɔpɛ maa sɛ, sɛ obi yɛ papa bi koraa de ma wo, na afe atwam, mfeɛ mmienu aba abɛsene kɔ a, na sɛ oyere bɛfi sɛ wodaa n'ase a, ɛnnɛ anwummere meka akyerɛ wo sɛ, sɛ tetefon koraa a, yɛ ada n'ase wate. Ɔdɔfo, wo maame ne wo papa kwan a wɔde wo faa so wɔ nkɔdaa berɛ mu a ɛnnɛ sɛ woyɛ professor, ɛnnɛ adwuma a woyɛ no wo nsa tumi kɔ w'ano hwɛ ɔyere ne wo mma no, ɛnnɛ yɛreka akyerɛ obi sɛ yɛadaa maame ne wo papa ase yie paa wate. Ɔdɔfo, ɛduru baabi a awadefoɔ koraa mpo no, sɛ wo kunu anaa wo yere yɛ adeɛ nwanwasoɔ bi koraa de ma wo a, ɔdɔfo, yɛreka akyerɛ wo nnɛ anwummere sɛ da no ase wate. Mpo koraa no, sɛ yɛmpa mu agodie na ɛkɔ wie a, ɛna yɛka akyerɛ sɛ duru baabi yɛ ada yere no ase wate. Yɛ ada kunu no ase ma no wate. Wayɛ adeɛ. Ɛno ti yɛka akyerɛ odada bi ɛna anwummere sɛ ɛdeɛ bɛɛ paa na obi yɛ maa wo a asɔ w'ani ama w'abrabɔ no atumi atene akɔhwɛ tempɔn soɔ ama ɛnnɛ wanya adwuma yɛ. Ɛsiane sɛ adwuma bebree amanfoɔ yɛ nyinaa no, yɛ a na amanfoɔ na ɛboa wɔn. Adwuma bebree amanfoɔ yɛ nyinaa no, ɛyɛ a na akandifoɔ bi wɔn adi kan akɔ na kyerɛ saa kwan no. Eti sɛ na anwummerɛ yɛreka ne ada obi ase deɛ a, ne yɛda yɛboa fari kɛtɛkyɛw ma ne eight ase sɛ wɔde me ba asompa nnɛ fosuo aboagye me din ahyeta. Sɛ yɛda ase paa deɛ a, Na yɛbɛda lɔya Peter Nana Kwasi Sarpong, yɛbɛda no ase ɛfiri sɛ wayɛ adeɛ paa. Sɛ yɛda ase paa deɛ a, na yɛbɛda Maxwell Amoaten ase ɛfiri sɛ wɔn na kyerɛ kwan no. Ɔdɔfoɔ, deɛ bɛn na obi ayɛ ama wo a asɔ w'ani ama w'abrabɔ no ɛnɛ wotu mpɔn? Yɛbɛbie nwoma no aka akyerɛ wo sɛ nipa dasani a wɔboa wo ma ɛnɛ Wafiri mfuturo mu akɔsi mapɔmma soɔ no, ɔdɔfoɔ yɛ ada no ase wate. Ka me yɛ sɛ afutusɛm wei ɛreba no, wɔbia ni wɔ a wɔwɔ wia yi ase a wɔnni aseda a ɛwɔ so ɔde ma obi ɛnnɛ anwummere yi. Ɔdɔfoɔ nyɛ papa no aka wantumi anyɛ adwuma no. Ɛnyɛ sista no a na ɔte mo fie hɔ no aka wantumi ankɔ sukuu no anwie o, ɛfiri sɛ na deɛ ɔbɛdi ɛdene. Wo maame nua no a na ne teɛ no, na ɔbɔ wɔ atirimuɔden wɔ aduane ho. Mekae sɛ me kurom Asante Mampɔn maame bi wɔboa nkɔdaa bi. Na berewa no wɔwɔ fufuo a na sukuufoɔ no wɔretwa mu a na wɔama wɔn bi adi. Eti akɔda sukuufoɔ no kɔdidi hɔ kɔdidi hɔ kɔdidi hɔ no ɛɛ wɔn nyinaa gyae maa no kaa nipa baako pɛ san sɛ akɔa no pɛ fufuo paa. Saa nipa a mekan na wɔkɔ sukuu wɔ Amaniampɔn Senior Secondary School den time. Enti abere a akwadaa no wie sukuu no a wɔbɛduru Kumasi no a ne maame ne ne papa de ne tuu kwan no, wɔkɔyɛ ɔdefoɔ wɔ Amerika man mu no, wɔsan ba akyire no wɔkan maame no sɛ dabi, maame bi boa mo Asante Mampɔn mmere bi ma menkɔ na menkɔfa no ase da nkɔnkɔma no. Enti aberanteɛ no duru yɛ ɔbusabusaeɛ na kyerɛ sɛ baabi a na wɔwɔ no ɛhɔ no abie. Na Nyame nkyɛ adeɛ ɔkɔhuu fie hɔ. Na n'amane bɔ mu ara na ɔbɔɔ maame no din sane sɛ deɛ na maame no yɛ ma no na n'ani sɔ paa. Nti yɛnkɔtie nkɔmmɔ ne yɛmfa abusuafoɔ mmra a maame no atoa nananom seɛ do. Enti nneɛma ne ntoma a ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔde kɔma maame no nyinaa no ɔde maa ne ma no. Na nkɔmmɔ a ɛwɔ mu a ɛɛdɛ koraa ne sɛ, aberanteɛ no yɛ n'adwene sɛ, sɛ dampɔn mmienu mmiɛnsa bi a ɔbɛsi ama maame no na ɔde ayɛ aseda de ama maame no. Sɛ wankɔto maame no deɛ a, na sɛ ntifini hɔ na apagyafo wɔ hɔ deɛ a, ɔyɛ n'adwene sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔbɛboa ne ma no bi na ɔde wɔn aka ne ho akɔ Amerika aburokyiman mu. Wamfa baako, ɔfaa mmienu, ɔbaa baako, bɛrima baako. Ɛnɛ wɔn yɛ adefoɔ paa. Ɔdɔfo aberanteɛ no kae n'akyi o. Wɔkae nkwae bi a na maame no yɛ ma no no ɔsa no feɔ feɔ feɔ. Ɔkae sɛ ne sika sa na maame no ma no bi to Ɛnɛ anwummere yi, yɛba abɛda ase kama kama ɛnɛ dwo yi. The Nation sɛ anka biribi abɔkɔɔ deɛ. Yeah, bɔkɔɔ. Kwaku, ɛyɛ sɛ yɛda nipa bi ase o. Ɔnwontoni bi sɛ sɛ wohyia Yesu a, da n'ase ma me o. Sɛ wohyia Yesu a, ɛyɛ ada n'ase ma me. Sɛ wohyia Yesu a, da n'ase ma me o. Pentecost foɔ nsi ommom. Sɛ wohyia Yesu a, ɛyɛ ada n'ase ma me. Ɛnwom no yɛ tiawa pɛ, but ɛka nsɛm bebree wɔ nipa abrabɔ mu sɛ yɛda sɔre abrabɔ mu nyinaa da. Yɛhwɛ nkuraseɛ bi a ne yɛteɛ. Yɛhwɛ abusua a ne yɛfiri mu, obi nhwɛ obi ba. Na hwɛ mpɛmpɛnsoɔ a waduru a, ɛno na wɔde to ka kyerɛ sɛ neɛ wohyia saa Nyame no ɔsakyera wiem maa wo no a, yɛ a na wada n'ase. Mpo sɛ manhyia no na wo wohyia no a, da n'ase ma me. Because menim sɛ na mefiri bɛdi ako akura ketewa bi mu a, wokɔ sukuu a wonnidi, wokɔ afuo mu mprenu ansa na woakɔ sukuu. Menim sɛ wokɔ sukuu no so ma break ansa na woabɛdi bankye apɛsie. Menim sɛ wodi saa bankye apɛsie wie a wode pɔn sukuu awie asoa asikyire dɔkono wɔ w'apampam. Asa afa kaa, woannya kaa bɛfa fam firi bɛdi akoto mmem abɛtɔn ne mmem mmɔntene so ara de sika no akɔma maame anwummerɛ. Wonkɔduru anwummerɛ nnɔndu no, afei na na wo fufuo adwo wokɔdi. Ne nyinaa mu Awurade amma yɛ yareɛ. Ne nyinaa mu Awurade anku yɛn anto ankone. Ne nyinaa mu wamma biribi ammɛtena yɛ so ammɛsan nkyerɛwee mpo amma yɛn. Na akura adwuma biara nni hɔ ka asikyire dɔkono tɔn ho. Wayi yɛn afiri mu na nnɛ yɛte so mpa TV kasa ma wotie bi a, na aseda no wɔ saa Nyame no a ɔyɛɛ saa no. Yɛ a na Nyame yɛ wie na ɔprepare wo kama saa nso a, yɛ a na ɔwɔ nipa a wɔde wo fa ne so. Saa nipa no nso hia aseda kɛseɛ paa. Ɛno na abibirem ha yɛnnim yɛ. Enti wofiri sɛ woammoa me a anka Nyame nyɛ anaa? But yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ sɛ yɛwo yɛ bɛsi saa mmerɛ obiara ani nhunu Nyame da. Na Nyame mfa chop money mmerɛ wɔ obiara physical sɛ ɔte wei da. Da biara da nam wɔ nipa so. Nti sɛ wokae Awurade bi na woda no ase a, ɛneɛ nea ɔsomaa na ne tiri mu anyɛ dene wɔ w'akwan mu no so ayɛ a na wada no ase. Ada no Bible se, ɛberɛ a David bɛyɛɛ ɔhene, na David bɛdi adeɛ no, ɔbisaa question bi sɛ, Obi da so wɔ Saul fie? Yonatan ntumi mfa Awurade adɔeɛ nyɛ no. Na sɛ Awurade na ɛpɛ sɛ ɔhyɛ ɛyɛ Saul fie nnipa bi animuonyam. Nanso hwɛ adeɛ, yɛannya obiara amma no ankyerɛ baabi ɔhyɛ, na Nyame wɔ hɔ, wankyerɛ. Ɛkɔsi sɛ yɛnya Paul fie somfoɔ bi a yɛfrɛ no Siba ama ɔka sɛ, Ɔhene, mekae, yɛwɔ Saul ne ba ɛyɛ Yonatan ba bi wɔ hɔ a ɛyɛ Saul ne nana. Ɔwɔ Siba akuraa bi ase koraa, ɔwɔ akyire koraa. Yɛse kɔfa no bra ma yɛayɛ no tena ase. Sɛ akoa yi tumi, Mefiboset tumi bɛduru na nneɛma dane ma no deɛ a, ɛnneɛ na ɔwɔ aseda bi a ɔde rema Ɔhene David no, na ɔde rema akoa no a ɔkyerɛkyerɛ ne nkyi ma yɛtumi bɛhunu no no. Ɛtɔ mmerɛ bi a obi repɛ w'aboa wo yaw, nanso nnipa a ɔbɛrekɔmande wo sɛ wowɔ ha no, mekae mmerɛ bi megyaee TV kakra tenaa fie kakra a, na m'aborɔkyerɛfoɔ bi reboa me kakra hunu baabi a wɔbɛte me nka. Because da bi wɔrehwɛ program a, na number bi a na wɔafrɛ, yɛamese contact, yɛnhu wɔn. Mesan startee program ara na baako frɛ ɔse, ah ɔfa mapɛ wo akyɛ. It means na wɔrepɛ me. Na ɔbisa nkurɔfoɔ, Ba hwan na ɛrekɔmande me ama no sɛ ɔda so hyɛ hɔ? Ɔfa no wabreki adwuma kakraba a ɔhyɛ hɔ, wɔnwui. Ɔfa no wɔnyerae. Ɔfa wɔ hɔ paa nti bi a ne number ni egye na ebi a me 20 cedi koraa atumi aba. Manyɛ obi saa kɔsi sɛ mebaa mframa mu biom ansa na ɛsan akɔnɛte me ne saa nkurɔfoɔ no. Enti abrabɔ mu no, nipa a egyina wo ne nnipa ntam, anaa onipa a ogyina wo ne Nyame ntam ma wotumi kɔ wo destiny ho no nso, sɛ wohyira Awurade wie a, ayɛ a hyira ɔno nso bi. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na kyerɛ nipa n'akyiri akwan ne nea obetumi ayɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abrabɔ mu a, yɛtumi ka nea wobetumi ayɛ nyinaa, boafoɔ no na ɛka o. Nanso nipa no yɛde resi ne so ama no abɛfrɛ wo no benya biribi aka ama boafoɔ aba mu abu. Enti sɛ wonya obi na otumi di wo ho nkɔmmɔ pa, even wokɔ se pɛ koraa no, yɛsusu ho kyerɛ w'adamfo na otumi di wo ho nkɔmmɔ pa ma no fa a, saa adamfoɔ no, yɛ ada no ase. Na na ɔwɔ every right biara sɛ ɔbɛto bomb ama no ato ɔbaa no ani so sɛ wei. Enti abrabɔ mu no, mesrɛ wo, sɛ obi yɛ biribi ma wo a, mɛmfa no ade ketewaa bi. Saa na onipa no hu no o. Me deɛ me kunu deɛ, sɛ ɔno ara na aware me, ɔno ara na ɛwɔ sɛ ɔyɛ. But obi nso so ɔno ara na yɛaware no nanso yɛnmaa no sika nkɔ yɛɛ shopping da nso ɔte awareɛ ase. Obi ɔno ara na aware ne kunu ntumi nkaa sɛ wo nku asa gye sika kɔtɔ bi da nanso ɔte awareɛ ase. Obi yɛntumi nkaa sɛ change wardrobe mu da nanso ɔte awareɛ ase. Nti nyɛ barima biara na ɛware tumi yɛ saa nti wonya barima a ɔtumi yɛ saa a wɔ sɛ ɔdan w'ani da koro no ara ka sɛ me wura barima nna Awurade nhyira wo. Manhyia wo anka. Because sɛ wo nuanom mmaa yɛ fɔ a, wotumi hu sɛ obinom bebree dan wɔn ani ka sɛ wo kunu deɛ wanya o. Enti sɛ wanya deɛ a, saa nipa no ɔsɛ ɔhwɛ n'anim ka sɛ me wura, meda ase. Papa nyɛ ɔbarima biara na ɛtumi fa ɔbaa ne no tena akyɛ o. Te sɛ wo yere atumi ama wo asomdue. Nkurɔfoɔ gu nkurɔfoɔ anim gu ase yi wontee bi da. Nkurɔfoɔ sɛe nkurɔfoɔ yi wontee bi da. Mepaakyɛw wayɛ nea ɛnyɛ mpo na ɛbɛduru n'anim a nka ɔso ɔtɔn wo na wakata so a, dan w'ani da koro na hwɛ ɔyere anim ka sɛ ɔbaa manhyia wo anka me bɔne bebrebe yi, m'adwaman bebrebe yi, nka nnipa retɔn me asɛe me nanso ne nyinaa mu wo na wokɔva. Meda wo ase sɛ wobaa m'abrabɔ mu. Ɛnku wo. Yaw ɛnyɛ wo hwee. Papa bi abue adwuma. Wobue adwuma no nkurɔfoɔ no ba hɔ a na wo brɛ wontumi nna. Nti da biara wogyina adwumayɛfoɔ no so saa because wogya wɔn hɔ a wɔnnim nea wɔyɛ. Gyimi nko ara. Wobɛkɔ bɛba biara na ɛka da w'akyi. Afei deɛ nkurɔfoɔ bi abɛfra mu. Afei deɛ woafa nipa foforɔ bi. Afei deɛ woanya nipa foforɔ bi a ɔmanage. Woakɔnya bɔɔbɔe bi a ɔsoasoa asiam no de ma wo. Afei deɛ adwuma no rekɔ well, wonni hɔ koraa a, woda a woda. Wotumi fa phone frɛ no sɛ ɛdeɛn na ɛrekɔ kɛkɛ na w'akoma atɔ yam. Wobɛba na wo sika da hɔ a, da koro. Ɛwom sɛ ɔtua no ka deɛ, dane w'ani na ka kyerɛ no sɛ, nnipa nyinaa nte sɛ wo, m'akoraa wei deɛ, Nyame nhyira wo, meda ase. Wonwu. Master bi de ɔkɔ obi bɛba. Ɔn sɛ ɔkɔɛ agu. Ɔn sɛ ɔkɔɛ wabɔ fam sɛ etu. Ɔn sɛ ɔkɔɛ wo nhete biom. Ɔn sɛ ɔkɔɛ sika ne mma biom. Ɔkɔɛ obi asɔ kaa anim a na ɔde fɔɔto nkoa. Ɔn sɛ ɔnu ho. Ɛnyɛ nipa biara na ɛwɔ tire. Nti abrabɔ mu no sɛ ohyia nipa bi, ɛwom sɛ wotua no ka deɛ, ɛwom sɛ sɛbe tafrakye wɔmfa nkyɛ wo deɛ, na mmom sɛ mfasoɔ tumi ba ne so ma na mfa animguaseɛ ma, dan w'ani da koro na ka sɛ, adwuma a na meyɛ no deɛ meda ase. Kɔ so na yɛ saa na Awurade bɛhyira wo. Na ne werɛ nkyekyere sɛ, ah, sɛ ɛsɔ w'ani. Obi atɔ kaa de ama obi, ɔnya asomdwoeɛ da yaw. Seesei ɔbɛba abɛyɛ no, wɔde yareɛ ɛkyɛn seesei no na ɛbrɛ wo. Nti sɛ week ɔma wo 6 million a, ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ azɔs ho a hwan apae, wobɛkɔ na ɛyɛ 12 million. Wasɛ dreni ne yɛda hɔ, ɔmfaa bi mmaa da. Wo change in the same car nya obi, ɛsɛe ɔno atumi da aseɛ na wasa ayɛ, ɔmmɛka nkyerɛ wo sɛ car no ayɛ hwee. Ɔno ara bɛda aseɛ na wayɛ, sɛ ɔyɛ fitani na wasa abɛyɛ driver nti wo mmerɛ saa, ɔmma complain saa. Still a wowɔ biribi tia ɔno nso a wɔbɛboa no, woyɛ nipa bɛn? Dan w'ani ka kyerɛ no sɛ bɛrima yi na Nyame nhyira wo. Akoa no a na wɔtwi no wɔ fo, ma wakyerɛ sɛ nnipa gu ahodoɔ, na ɔno nso werɛ nkyekyere kakra. Adɛn na yɛreka aseda nsɛm akyerɛ nnipa a na ɛha yɛn? Obi aware pɛ awo awo o, wɔnya bi. Wo yere anya yafunu awo ma wo mma nyinaa ho ɔfɛ. Da koro to w'ani hwɛ wo mma no saa, frɛ ɔyere ka kyerɛ no sɛ baby nhyira ne wo sɛ wamfa aduro koraa anka wɔ m'akyi. Wayɛ bi. Nyame nhyira meda ase. Ɛnɛ wama sɛ me post me ba a me werɛ bɛkyekyere sɛ me ba na ɛda hɔ yi. Yaw, obi anom abortion pills saa, akwadaa no anya anwu na ɔba a, wayɛ sɛ Jack Chan no na ɔnenam wiase. Ohunu ne ba no koraa na ne werɛ aho. So wanya yere na wamfa werɛ biara anni wo na ɔbɛgyina hɔ ahu sɛ ɔyɛ presentable case na ade aba wiase no a, da wo yere ase kakra. Barima bi ho nsuo tete baa, ɛsɛe baa. So woatumi anya barima bi na wofi sɛ woware anaa wo ne no sate mpratoɔ no, woa wo nipadua nsesaeɛ aba mu, woayɛ fɛ, woayɛ akɔnnɔ a, yɛ a dan w'ani hwɛ barima no ani sɛ, barima kyea me, woabɔ adwuma, sika mpo mmaeɛ a, me wedeɛ ayɛ fɛ. Obiara ka kyerɛ no sɛ wo kunu yi, ɔrehwɛ wo. Ka kyerɛ kyerɛ no. Ɛyɛ bibini ano dene, ɔnka, ɔbɛtena ase saa ama asɛm aba. Sister, wo a wonim ɔhaw a na ɛwɔ w'abusua mu o, sɔfo bi bepue mu hyɛɛ wo nkɔm sɛ fiefo ɔyɛ, wɔn pɛ sɛ wɔn ku ntokone, ɔbɛboa wo mpaebɔ mu. Ampa ara, yareɛ no a na ɛda wo so a anka wuwu no, wayi afiri hɔ. Owiee w'adwuma a ɛsɛe no, ɔsan de mpaebɔ ne akwankyerɛ, woanya adwuma foforɔ. Wonyaa yareɛ anaa problem a, womfrɛ sɔfo. Da biara didi yi bi to gu. Ɛmma wo tirim da sɛ papa yi, manhyia no anka mawu dadadadada. Nti ɛnnɛ mentɔ Milo bi anaa Nido. Nti moama nnɛ asɔfoɔ no bebree adane akorɔmfoɔ. Because ofiri ne kra mu yɛɛ fasting taa wakyi ayɛ yie no, sɛ wobɛma no biribi nti wagya asɔre kɔ. Papa yɛ a busy wɔ adwuma no, woa wonim. Busy no so a wontumi mfa correction nkɔ sɛ ɛno na papa yi de didi. Ɔnye ɛna wote fie na watwi w'ani. Nti da biara na apuo abɔ wɔn nsam. Dan w'ani kɔhwɛ ɔsɔfo ka kyerɛ sɛ papa manhyia wo anka. Seed wei deɛ mede too no ase, wo nso fa tɔ nsuo nom. Na daakye bi atamfo bɔ ba me so biom a, woatumi agyina de ama me. Wo boniayɛfoɔ dodo. Wompɛ aseda. Kristo saa akwatafoɔ no yadeɛ, wɔn kɔɔeɛ a baako bɔɔ sɛ nkono no wɔe. Ɔno mpo ɔse yɛ a yɛmfa nkyɛ na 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 yɛnti ɔno nso mfa nkyɛ yɛn no, ɔrequestee. Nti adɛn na wode obi ayɛ bi ama wo a, ayɛ wo dene sɛ yaw, wobɛgyae mu de akyɛ me? Esua o, ɛso o, obi na ɛyɛ maa wo. Ka aseda nsɛm kyerɛ no na tumi ko kɔ w'anim. Daa Nyame nhyira obi a waboa me wɔ abrabɔ mu pɛn. Meka sɛ mebobɔ din a wo mmerɛ no ɛmfavour wo nti na mepɛ sɛ meka no sei. Me director a ɔde me baa Kumasi, Akwasi Adom Ako Junior, Awurade Nyankopɔn ɔnhyira no na ɔnkɔhyira me diyifoɔ Sam. Wɔn na mehunu Bible mu kakra wɔ gɔɔ so akyerɛ sɛ mpaebɔ ne ade ade no ara ɛma ɛmu yɛ du kakra. Nyame nhyira no. Awurade nhyira ɛyɛ Royal Light Aluminium. Yɛbaa Kumasi wɔn na ɛsoso yɛn mu. Samuel Kwaku Dwomoh. Nursing training lecturer ɔwɔ Dunkwa. Wɔn deɛ me me best best. Ɛyɛ kɔm mu o, ataadehyɛ mu o, me best best. Samuel Kwaku Dwuma so Awurade Nyankopɔn nhyira. Bebree wɔ akyire a yɛka sɛ yɛka yɛntumi. Na Maame Anita Otam yi ne firi mu a mawu. Maame Anita nso baabi ɔwɔ biara no. Ɛhɔ na ɔwɔ hɔ a na wafrɛ Kwaku mafe wo adɛn na prodigal son bra bra adwuma mu. Wobɛhwɛ envelope no mu na nenam nea nenam. Ɛna me yere nso mehyia no nsɛ me mfono abobɔ paa. Me yere obi ɛka sɛ sɛdeɛ me mfono no ayɛ no koraa mfiri sɛ meyare a mebɛwu. Ɔkɛseɛ no ba all of a sudden. Sɛ ɛyɛ asomdwoe. Nti ɔno nso baabi a ɔwɔ biara Awurade nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ. Akua Jennifer no no. Okay, ɛno nti after thanking God, take time to thank the good people he has blessed you with. 0551 31 31 0551 31 31 0548 931 931 0548 931 931 ɛno nti deɛ bɛn na obi ayɛ ama wɔ ɛwɔ sɛ wotumi da n'ase ɛnɛ anwummere yi ɔdɔfoɔ yɛn na obi bia ase wate wɔ ade fɛɛfɛ a wayɛ ɛde ama wɔn yɛn na odifoɔ Samuel ase na the hyehye man K-Adu Gas and Oven ɔno nso yɛn na n'ase ɛfiri sɛ mpɛn pii no ɛɛ otumi so ase ma no yɛ fɛ kama kama paa. Hello. Hello. Baabi a afrɛfrɛ wo din. Ɔbotantim nie. Ɔbotantim yɛn tie o, Kwadwo Supesi. Bawa. Ɛɛ wusu na kan akɔla wusu ɛdan mu wɔsɛ akaka na yɛ ɛnyɛ yie deɛ. Papa mi maame kuruma bi yɛ ne ka mporo. Ntaano mu nkyɛn laba laa wae. Wo nua nya wo nua nti na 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 mewie me nua de na yiyi no ti. Daa na nti me ba me nkyia wo. Wo na woyɛ basafoɔ announcement wɔ yi ase. Daa na nkyia ne mmɛnfoɔ no bɔsfoɔ nyinaa. Eyi ase wɔn na wɔyɛ a wɔnkyia wo yɛ a mekyia wo biara. Nkyia m gɔs ma go. Papa deɛ woka deɛ yɛ tu papaapa. Ɛɛ nipa yɛ adeɛ a wɔsɛ yie. Ɛna bi bɛkaeɛ no ɔbaa ne ne kunu koraa si ɔtɔ adeɛ bi abrɛ no wada na si hɔ ɛnoa no no ɔsa twom sɛ me na me ntɔmbra wo nam ase deɛ ɔmfa me no bi wobɛka ma dɛ sɛ me nam ase nɛ me nsa bɔde deɛ sompa me bɛyɛ ama me no. Okay. Hello. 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 Wọ́n mi nka. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Pàṣẹ mi fẹ́rẹ́fẹ́rẹ́ ẹ̀hìn azongo. Yẹn tie o. Hello. Wọ́n mi nka. Pàṣẹ mi sọ nka. Yẹn tie o. Enyimire asɛm a mode ato anim deɛ m'ani agye paa. Ka kyerɛ mo sɛ Nyame nhyira no. Nhyira no paa, Nyame nhyira no. Na daakye daakye bia nso sɛ ɛba abɛboa no. Nsɛm a ɔka kyerɛ yɛn no. Hello. Lọ́sọ̀. Yeah. Me maa mo nyɛ adwuma. Adwuma da ase. Ah, nyimire Nyankopɔn toro bɔ ase hyira ne nhyira no nhyira ngyina ke na dudu ase gyina soro. Ambɔ na kɛse. Bibiara ne na ke na so ke hyɛ pɛti da ma dira na ba. Wogyina runabout no so pɛ. Obiri kɔnfo anɔkye ne statue no si hɔ. Wapagya ne ti ahwɛ wiem. Bodua ne kura no. Na sikadwa Asantema tumi no wasɔ firi soro kura no. Santema te ase. Gye sɛ ɔka. Nhoma no nyɛ. Wote me nka? Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Hello. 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 Wote me nka? Pàṣẹ mi tí o nka. Baabi afrɛfrɛ wo din yɛn kɔ anim. Hello. Wote me nka? Ɛɛ ɔmo bɛhwɛ ma yɛ ɔmo bɛhwɛ ma yɛ engineerfoɔ no ɔmo bɛhwɛ ma yɛ. Hello. Hello. Yes, me se yɛfrɛ me Letitia mekasa firi kuro so. Yɛntie o. Aseɛ mu no ɛda m'akoma so paa sɛ wɔsɛ meda me soa ne me kunu ase. Ɛnyɛ wɔn anka mantumi anwie SS. Ɛnɛ meyɛ nɛɛseni a, mede aseda nkutoo na mede ma wɔn. Wɔn wɔ UK. Letitia Nyamaa ne Kwabena Francis. Nyame nyɛ wɔn kɛse. Deɛ wɔn nsa bɛsɔ mu biara, Awurade ma wɔn nyɛ yie. Awurade ma n'asefoɔ ndane sɛ mpoano anwea. Nyame nhyira no bebree. Bebree ɛda m'akoma so. Da biara mebɔ mpaeɛ ma wɔn. Sɛdeɛ wɔn nsa bɛsɔ mu biara no, ɛnyɛ nkonimdie. Wɔn nyini nkyɛ sɛdeɛ Nyankopɔn pɛ sɛ wɔhyira wɔn no, ɔnhyira wɔn na wɔn nkɔ so mmoa amanfoɔ sɛdeɛ ebi sɔn me so no. Meda mo ase bebree. Bye bye. Okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din maame. Bàtchɔ mi de abena tie do a mekasa firi kono no mu. Maame asie do a yɛntie o. Bàtchɔ m'ase da nkɔma Nyankopɔn na di kan. Yɛtɔ so mmienu, me papa a ɔwoo me, Nyankopɔn nhyira no papa. Mekɔwoo age 16 years. Na Nyame faa ne so ma ne bɛfaa me baa Kumase. Wahwɛ me ama nnɛ me so manya kunu ma wo. Wasan bɔ me dwetire a mede yɛ adwuma. Meka kyerɛ me papa sɛ Nyankopɔn nhyira no. Onyini ɛnyɛ panyin pa te sɛ wahwɛ me no, saa na me so m'ani abɛhwɛ no wɔ asase yi so. Ansa na me papa awu. Na menhyira no paa, meda mo ase, momma abae. Okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie. Pastor me frɛfrɛ Zongo. Wo frɛfrɛ he? Ɛhwea Zongo. Yɛtie o. Pastor enyimire deɛ nsɛm a mode ab yɛni agye paa, moayɛ adeɛ, Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wɔ paa so. Okay. Hello. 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 Ɛyɛ asɛm o. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie yɛntie o. Ɛfɛ Kofi Appiah, mepɛ sɛ tɔ no aboa adwuma. Okay. Ɛmfa so da ma asafo Awurade. Na afei me na me yere ama no ako ase. Ayɛ adeɛ pa, Nyame nhyira no. Nyame nka no paa. Okay. Hello. Yeah, but you're from Lauren. Okay. Lauren, Lauren, because it's in Suta. Okay. But the dam was fancy, pa, Nicholas Kumidanso. Or one crime. Or customer. The time I can see a wire money, and no one, and can never know one of our potential. One friend school, training college. Because I'm in terms of that, I'm not. But and so now, maths and science, man, pass. If one the worker, school, I think for College of Education. Papa, me drive ni I said me go school. Papa me to the family car. Come me to family car no to fuel boom. Na me dey ba I think for su. After submitting the forms, me best go some to family car, see cry o. Drive car ni sa ba think for su. I think Nicholas, you were first Nicholas. Ebusua mu ayi wɔ fa. Asɔfo ɛfɛ mi sɛ ne ba ama ne ntumi nsa kɔma no a Nyame a ofiri soro wobɛhyira no kwan so kokoraa na ɔyare wo nsa yare wɔ ho mu ntwa mu damase pii. Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Papa Charity. Yɛntie o Charity. Mɛda me papa ɛfɛ no ɔyɛ gyidi difoɔ panin wɔ ɛfumati ma. Meda ɛgya Peter ase. Mafa mekɔ asase no mafa yɛ bebree yareɛ operation na wɔmawuo. Papa no nya me sɛ ɔfa me sɛ ne ba pɛpɛ. Ɛgya Peter, baabi a wɔ biara, mede Yehowa Nyankopɔn din da wo ase. Wo ne wo yere Auntie Esther. Me ba san maa hɔ sɛ me maame bi a yɛfrɛ no Maadisa. Maame no ne n'afutuo. Meda wɔn mu a mekɔɔ hɔ no nyinaa, wɔn sɛ me nkwa nyinaa ase. Meda wɔn nyinaa ase. Yɛada Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Mpatsɔ mede Simon mekasa firi Berekum. Yɛtie o Simon. Ah, mpatsɔ meda m'abusuafoɔ nyinaa ase. Ɛnyɛ akwanhyia m'abusuafoɔ aboa me ɛna ɛɛ ɔmo ɔmo aboa me atɔ me. Me sister me bra nom ɛna me wɔfa ne nyinaa meda ɔmo nyinaa ase sɛ ɔmo aboa me ama me ho atɔ me. Meda ɔmo nyinaa ase. Okay, hello. Hello, papa. Auntie bi nie. Yesu me me kasa fi bo ne ɛhyɛ me kɔ dɛ. Yɛtie o. Na me so meda Nyame ase. Meda Nyame ase na meda m'ase. Baa ntoku ase. Baa ntoku nɛ. Me so kɔ bank me kɔ kɔ sukuu da. Ɔso yɛ so a mekɔ bank me kɔ sika. Ne nyinaa fi kɔ ate. Nti Nyame nhyira ne nhyira ne nhyira ne nhyira ne nhyira ne. Nhyira n'asɛm ne nyinaa ne yere n'abusua nyinaa ɔmo a ɔkɔgye anka ne me. Nyame nhyira me ase baa ntoku. Ɛne ne mma ne yere ne ne papa n'abusua nyinaa. Nyame nhyira wɔn mo. Okay, hello. Good evening. Madwo so eburu maame baabi afrɛfrɛ wo din. Pàṣẹ mi fi fún abɔfoɔ. Ofrɛfrɛ he? Abɔfoɔ. Ɔfɛn so abɔfoɔ yɛntie o. Me so ɛdi kan de Nyame ase so ahwɛ me so. Mmerɛ tenten nyinaa bɛdi saa mmerɛ yi. Ade dɛ ɛsɛ so mmienu nso nkɔmmɔ. Me bla ne ne yere, ɔno deɛ mete so a na masɔre. Onyankopɔn nhyira no. Adeɛ bi a ɛwɔ mu Onyankopɔn hɔ biara no, Onyankopɔn mfa no ɛnka mo mo da. Hello. Hello, good evening, Ofa. Madwo so baabi afrɛfrɛ wo din. Akyerɛ fɛ mi Lukman mekasa firi Boɔ. Paapa yɛtie o. Ade deɛ dam ase ne mo so amte ma yɛ. Ɛnɛ deɛ aseda kɛseɛ paa na kɔde ama me papa. Ɛsɛ agya bi wu a agya bi te ase. Me papa yɛfrɛ no Nana S.K. Bonsu a ɔwɔ Maako. Papa nokorɛ nie, yɛnhyia no aka wu. Me a meka sɛ wahwɛ me college a mema wie college. Me nuanom nyinaa wahwɛ obi biara. Ɛnɛ mesrɛ mo a momma me ne nda n'ase. Kakra metumi aka no no. Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie. Hello, good evening. Madwo so eburu. Ah, me pacho, me srɛ firi Central Region, Awutu Breku, yɛfrɛ me old school. Yɛfrɛ wo sɛn? Old school, old school. Old school yɛntie o. Yeah, yɛda mo ase paa ne mo fotuo ne mo pro. Ɔkɔ. Ɔkɔ. Hello. Oh, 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 wei de kukua, kukua mu nkurɔfoɔ mfante mu ho abrɛ. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din maame. Hello. Wɔte me nka. Meto nka paa. Yɛntie o. Yoo, meda ase. Mpakyɛw pii, me nso meda me me a ɛɛ me ne no kɔtena 1962 tete ɔne ne yere ɛ ne kyɛ ne din de DK Tuosi a ofiri Ahyem Kotokuo ɛɛ ɔdaa. Wɔn ne mma me good training paa na ne nteteɛ no nso aboa me paa. Bɛsi a me ne wo kasa yi. Nti Nyankopɔn ahyia tikya no ɔne ne yere ne yere mmom deɛ wɔka baabi. Tikya no mmom na ɛ nso ɔte ase nti baabi a ɔwɔ biara akyem ɔdaa kotokuo mu yi ke tuosi. Baabi a ɔwɔ biara Awurade nhyira no. Ɔntene nkɔ ne nkɔm na ɔnyɛ adeɛ bi a ehia no biara ma no mfa nhyɛ Kristo din animuonyam. Amen. Amen. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Kasa firi ɔpo aboaso. Yɛfrɛ me Afiri. Okay. Dan ho ye, dan ho kakra, dan ho kakra. Hello. Hello. Yɛtie o. Ha, mpatro mpɛ bi aboa so ɛpɛ mo fie. Okay, osia. Ɛsɛ na ase comfort ɔwɔ agona abrasa so. Ɛno nhyɛ ne paa. Waboa me ama mayɛ meyɛ distance deɛ nso waboa me ma me titi na ɔna ɛboa me ɛbɛsi saa bere yi ɔno nhyira me ɔmmoa me na me nso menya menya baabi nsi na medi me so mfasoɔ. Na okay, hele. Osio. Ye. Ah, masaba, na captain. Na okay. Ah, Don King, Kumasi official taxi driver, Jiva na ba. Kama, kama. Ah, woni biribi? Gye sɛ ɔka. Hwɛ, ewiase no a ɛwɔ no, yɛwɔ nnipa bi wɔ ayɛ a na ɛsɛ sɛ celebrate wɔn. Mm. Baako ne Engineer Kea bi gas bi na stew. Mm. Mehwɛ papa na dɔyɛ ne ne papa yɛ a wɔyɛ ne nipa bi a ayɛ a na medwene ho ayɛ a na mente aseɛ. Mm. Eti sɛ obi celebrate wɔ Ghana ka papa no ka ho but ɛyɛ a obi gya celebrate obi. So ɛho a wafo ɛna ɔno nkɛyɛ bɛtɛ bi nso so ne nkwadaa na wɔn mu bɛtɛ bi akɔda a ɛnyɛ yi de ɔbɛ so no akɔre tu mi kakɔ bɛ wɔanya na eti ɛda Yɛtie o paa, Duncan. Ye. Mate, eh, ne Duncan na ne nhoma no ɛgyegye no kakra. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie. Yɛtie o. Maa ne so kakra, maa ne so kakra. Hello. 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 Yɛmfa ɔfrɛ no ɛmfa nsia nti ɔdɔfoɔ asɛm a yɛbɛka no tentene tiatiam nyinaa ne sɛ deɛ obi ayɛ ama obi adada n'ase wate na wom sɛ sɛ woda n'ase a ɛbɛbɔ kwan abien ama afoforo bi. Ɛno nti meka kyerɛ wo dede bi ɛnnɛ anwummere sɛ, sɛ obi yɛ biribi ma wafra sɛɛ, mfeɛ mmienu atwa mfeɛ mmiɛnsa ne num so atwa mu, na wamfa aseda ankɔma no, afa kɔma no wate, na ɛntwaa mu saa. Da no ase na mmɔ kwan nso ma afoforo. Yɛda Kuropɔn Tweaduampɔn Nyame ase no, na nnipa bi a Nyankopɔn nam wɔn so adom de aboa wɔ wiase abrabɔ mu no, ɔdɔfoɔ mfa wɔn ase da ni wate, da wɔn ase. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra sisi a. Mepɛ sɛ midi hene wɔ me fie nti, ɛyɛ a na nneɛma a mede siesie me fie te sɛ me tiles, me WCs, na me shower set no, mepɛ ne papa mu ne deɛ ɛbɛkyɛ de ama me. Ɛno nti na me tiles deɛ ne nyinaa metɔ firi Frank Frank Enterprise. Tiles no, size bɛn na wopɛ? 60 by 120, 60 by 60, polish ne rustic, 40 by 40, polish, unpolish ne ne rustic. Wobɛnya ne nyinaa bi wɔ Franku Frank Enterprise. Na wharf tiles no nso no, 30 by 60, 25 by 40 nso wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom floor no nso no, 30 by 30 sizes no nyinaa ne design ahodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na ɛba WCs no ahodoɔ so deɛ a, W water closet ahodoɔ biara wobɛnya bi wɔ hɔ. Kitchen sinks ne ne taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom basin ne ne cabinet ne Turkish doors papapa a worekɔtɔ wo fie no ano a akorɔmfo ntew mu nkɔwia nso no, Franku Frank Enterprise na wobɛnya bi. Hyɛ no nso wobɛhu Franku Frank Enterprise wɔ Techiman Market Magazine Road ansa na wobɛduru Bernard Filling Station no, Aborosan yellow no mu a, ɛhɔ na Franku Frank Enterprise wɔ. Na nnɛ deɛ asɛm dɛ koraa ne sɛ, sɛ wowɔ Bono East, Bono ne Ahafo rekɔ akɔpem North hɔ baabi a, sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma ma wobɔ so bi atu akɔtɔn a, ntɔ w'ani nkɔ baabiara. Sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Franku Frank Enterprise, nea ɛbɛma wo ne papa mu ne deɛ ne boɔ da fam. Frɛ nɔmba yi seesei ara na tie asɛm da a ɛkyɛn deɛ maka akyerɛ wo yi. Nɔmba no yɛ 0245 28 34 58 anaasɛ 0205 98 78 68. Nokwasɛm ne sɛ, yɛka Frankie Frank Enterprise a, tiles papa, doors papa, ɛne WCs papa paa headquarters number one. Hey! Cedar Worship Center bosome bosome mpaebɔ God of Possibility Prayer Festival no bosome October deɛ yi aduru hɔ oo aduru hɔ. Ɛyɛ nnanu mpaebɔ, October bosome ne da ɛtɔ so 24 ɛne ne da a ɛtɔ so 25. Awurade nsɛnkyerɛnne ne n'anwanwadeɛ bɛyɛ adwuma sɛ Awurade tumi bɛyɛ adwuma, mpaebɔ kɛseɛ a ɛkura ɔgyeɛ, fawohodie, kwahosan ne nsɛnkyerɛnne. Wo ne Awurade mmɛbɔ mpo ne mpu na Awurade bɛgye wo. Asɛm tiri a ɛda so ne sɛ, God of Miracle, Nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn. Nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn bɛfa ne difoɔ, Bishop Abel Saki Kwapong si da so ayɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne pii wɔ October mpaebɔ yi ase. Fa wo haw ne w'amanneɛ, wo dadwene ne wo kwadaa nna nyinaa bra, na nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn mpaebɔ kɛseɛ yi akyiri no, wobɛdi adanseɛ. Bɛhyia adwomtofoɔ yi, Jojo Ahe, Joshua Bano, ɛna Cedar adwomtofoɔ nyinaa. Onyankopɔn diyifoɔ, Ɔsɔfopɔn Bishop Albert Saki Kwapɔn no ara mu, Awurade bɛsan de no ayɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔde no ayɛ adwuma firi tete no. Bɛka yɛn ho ɛ wɔ Atwoma Kofoɔdua. Cedar Worship Centre, Mount Sinai Hospital akyire hɔ ara. God of Possibility Prayer Festival October deɛ yi, nsɛnkyerɛnne bɛtɔ te sɛ nsuo na anwanwadeɛ pue te sɛ awia, enti ntwe wo mfiri. Ɔsoro bɛsiane, Awurade bɛyɛ n'anwanwadwuma. Bɛka yɛn ho wɔ Cedar Worship Centre yi, na deɛ ɛden ne deɛ wonam mu nyinaa no, ɛnyɛ Awurade yɔna. Frɛ ahomatorofoɔ yi so, 0553 53 53 89. Ɛna 0557 00 09 67. God of Possibility Prayer Festival Awurade tumi ade nyinaa yɛ. Awurade ma sɛnkyerɛnne nni sampan a mebɔ yɛ too ma wo hu sɛ. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde aduro na ɛbɛsa wo yare, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Ɛnora nko ara na metee sɛ wo ba no sɛɛ ɔkɔ Canada. Oh, wɔkɔ o, ɔkɔ sukuu. Na yɛse agya Appiah ba no nso ɔkɔ nanso ɔno deɛ ɔkɔyɛ adwuma. Mese amanfoɔ akɔ ɛkɔ no, ɛnyɛ agorɔ o. Mm, gyae no, hwan na ɛde wɔn kɔ saa no? Oh, Express Group foɔ yi aa. Express Group. Yes! Express Group, obiara a n'ani abereɛ pɛ sɛ ɔtu kwan kɔ amanɔne deɛ, wɔde wo bɛkɔ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na sɛ ɛyɛ visit anaa tour nso a, wokɔ Dubai, Canada, UK, USA, Australia ne Germany nom a, wɔde wo bɛkɔ. Sɛ ɛyɛ adwuma nso a, wɔde wo bɛkɔ Dubai, Qatar ne South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Hwehwɛ yɛn akyiri kwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ ara, Nkran, Kaneshie First Light, Tema Community 18, Lashibi Goil Filling Station, Sunyani, Silver House wɔ High Court hɔ, Tamale, Ayama Building, yɛ ɛbɛn Tamale Teaching Hospital, Takoradi, Market Circle, ɛna wɔwɔ offices wɔ aman bebree so. Telephone 055 555 0067 ana 0249 00 0448. Money we define everywhere for everyone. Yeah, the luckiest. Luck is everywhere for everyone. Yeah, money we define every day. Peaw! Yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa kɔ aba biom ɛba de Asanteman agye atom Sompa 93.1 Yɛredi atwa guo wɔ Sompa TV no so. Wei ne som paa sɛ mpɛ nipa no. Yɛn ne akyɛnkyɛnku kyɛnku a yɛde atumpan kyerɛ yɛ kasa aseɛ. Asi sɛ mapo mente me ho ase fa bɛda yɛ wate. Yɛbɛpɛ no poma siberɛ na yɛde ama wo. Ne nyinaa nkamfo ano. Yɛpɛ sɛ yɛnom asomdwoeɛ abua deɛ ɔba no nya atena ase. Ɛyɛ asɛm wɔ Ghana ha o. Maame me mo akwaaba. Ɔbaa pa biribi abɔkɔɔ deɛ. Woamia so ama no asɔ ahabammono. Ayoo. Wo din de sɛn? Mepakyɛw mede Frimpɔma. Frimpɔma firi he baayɛ? Mepakyɛw mefiri Mampɔnten. Mampɔnten? Mpakyɛw. Aha yi yɛ Mampɔnten? Mpakyɛw. W'akosɛm ne sɛn a wode abɛda Ofosu Aboagye ne n'apamfo sɛ yɛne nni bɛtumi aboa wo? Mepakyɛw ɛnyɛ bɔne, ɛ ɛ hmm ɛyɛ bɔne koraa a agya anya aba no se nti. Mepakyɛw mmerɛ kakraa ni bɛyɛ sɛ three weeks ni Ɛna me sista panyini frɛɛ me sɛ, Abena mesrɛ wo, me ne ababaawa bi na ɛkɔ dwa, yɛfrɛ no Grace. Wɔne no kɔ dwa wɔ Adwila na wɔatoa so kɔ Ateebu. Me adwa no nso mekɔɔ kakra, but me mankɔ ankyɛ. Asɛ dwa no asetena no, yɛ a na ɛden, daberɛ ne baabi a wobɛtɔn adeɛ koraa no, yɛ a na ɛden. Enti wɔyɛɛ, megyaee ntɛm, nti wɔyɛ na ɔse, me, wɔsrɛ me a, girl no ho akyere no. Wanya baabi mfa nneɛma na mesɛ ah. Hwan na ne ho akyere no? Grace no. Mm okay. Ne ho akyere no, onya baabi mfa nneɛma nti baabi a mekɔfa nneɛma no, memfa no nkɔ na ɔnkɔfa nneɛma Na wɔ. ɛyɛ deɛn nnoɔma na motɔn? Mepakyɛ yɛtɔn fos. Yoo. Ɛyɛ straight dress, mmaa ntaare, atenten bi, ayɛ sɛ nkramofoɔ ntaare, ɛyɛ Saudi nneɛma. Ɛna ɔse memfa no nkɔ na ɔnkɔfa bi. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ oh, me deɛ by this time no ɛnɛ wiase no, Nnipa no bebree nyɛ. Wode no kɔ baabi a wodidi koraa na ɔkɔyi wo hɔ. Afei nneɛma no, wobɛhu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛde ma wo koraa no a, yɛmfa mma wo na nti me deɛ mengyegye n'anim. Na me koraa nso mebaa dwa no ase hɔ no, me girl no manhu no yie. Mepɛ dabrɛ koraa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ. Ɛyɛ Grace no? Ɛyɛ Grace no. Me na me sista te ne sei na ɔnso te ne sei. Na me nso maba dwa no ase foforɔ na m'ani so ayɛ me ntanta, mennya baabi a mɛtena. Nti mebaa wɔn nkyɛn sɛ, Ei, sɛ mahu me nua, m'ani agye, ɔbɛma me baabi atena no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Sista, wo nua no deɛ ɔntumi, mentumi ne no ntena ha, enti kɔpɛ baabi ma no ntena, mɛma no ntena me nkyɛn. Na yɛbisa no sɛ, Adɛn, ɔse adeɛ, ɔtɔn no, noa bi na metɔn, enti mentumi ne no ntena baabi faako. Aperenyampa, ɔanntetee me, ntsi ɔamma m'enyi annye n'enyim. Nna metwee moho na mede mokɔpɛɛ me beebi tsenaa na metɔɔn me nneɛma. Kɔpem sɛ berɛ bɛso a medeɛ mɛgyae na megyaeɛ. Mefirii dwa no ase hɔ. Nti mefirii dwa no ase hɔ, meso berɛ bi na na me ne no yɛ adwuma wɔ kurom. Na ɛsɛ berɛ a no ɛmaa me store wɔ kurom, Dɔkta Mensah, na ɛsɛ me ne no yɛ adwuma. Nti dwa no ase hɔ koraa deɛ megyaa hɔ kɔe a me wɔno, me sister no ne saa Grace ne Laa no koraa deɛ, wɔn, me mennim baabi a wɔn nenam koraa. Mewɔ hɔ ara mmerɛ kakra ni bɛyɛ sɛ ayi naawɔtwe bɛyɛ mmiɛnsa mu na me sista no ahwɛ aseɛ frɛ me sɛ, Abena na wofiri Bra Rich store hɔnom no wowɔ he? Na me sɛ oh mefiri hɔnom no maame bi na mekɔfa bi wɔ ne hɔ asɛ agyea bi a mɛnya biara no na makɔ obi de bi bɛba bi a mɛte biara no makɔ akɔfa bi wɔ ne hɔ. Ɛna ɔse ɛneɛ Wofiri anaa wotua ka? Wofiri anaasɛ wotua ka? Ɛna me sɛ oh me wɔmfaa bi mfirii me da. Ɛno ara ne sɛ wokɔ a wokuta wo sika na wotɔ na woatua ka na so o, mesrɛ wo, maame no sɛ Grace ba a ne sika no sɛm ne ho akyere no kakra, wɔmfiri no bi na mese huhu, ɛnnɛ deɛ Kumasi ha deɛ obiara nni hɔnom a wobɛba sɛ ɔmma wo nneɛma nkɔtɔn a wɔde bɛma wo sɛ kɔtɔn bla. Enti okura ne sika deɛ a, asɛm biara nni hɔ. Enti ɔyɛɛ sɛ memfa no nkɔ. Meka kyerɛɛ no sɛ, Dabi, memfa no nkɔ. Mister yi paa m'akyɛw gyinaa fon so paa m'akyɛw ne ne nnamfofoɔ frɛɛ me ara paa m'akyɛw. Afei ɔse ae, store koraa a wagye no wɔ Atebu, ɔne ne mmom na ɛte hɔnom yɛ dɛn, ɛtɔn adeɛ. Wɔ nansa yi koraa nso wɔnkɔ dwa, ɛyɛ a na wɔmanemane no bayerɛ ne ɛnam kakrakra, girl no tɔ ba. Enti ɔsrɛ me, menhu no mmɔbɔ na memfa no nkɔ baabi a mekɔfa nneɛma no ɔnkɔfa bi. Wo sister no yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Akoosu. Akoosu na ɛse hu Grace mmɔbɔ. Grace no mmɔbɔ. Na fa no kɔ baabi a wofa wo deɛ no. Mekɔfa nneɛma no na ɔnkɔfa bi. Yoo. Ɛna nneɛma no nso so ɛwɔ mu sɛ kuro mu sei foosu dɔɔso but ɛnyɛ foosu biara na yɛtɔn. Ɛna mese yoo wo deɛ waka saa deɛ a mate. Ɔkura ne sika na ɔde ba na abisa me sɛ price no yɛ sɛn, mebobɔɔ price no kyerɛɛ wo. Nti mewɔ hɔ ara na girl no frɛɛ me sɛ Na ɛsɛ sɛ me sista ne me kasa nyinaa, girl no gyina ne nkyɛn a ɔrepa m'akyɛw. Ɛna me sista no ɛɛ girl no frɛɛ me sɛ, Mepaakyɛw wɔ he? Na mekyerɛɛ no sɛ oh, Seesei ara koraa deɛ mewɔ me sista baako nkyɛn wɔ Adabraka ha yi, Abiregye so wɔ store mu ha. Ɛna ɔse ɛneɛ manya sika no bi nti da Memeneda mɛba ama yɛakɔ na wakɔkyerɛ me wɔ hɔ. Mefiri efie bɛduruu store hɔnom na kyerɛ sɛ girl no deɛ wɔte store mu hɔnom a wɔretwɛn me ama mede no akɔ baabi akɔfa ne. Na mese ah ɛnyɛ hwee nti me koraa no medii kan de no kɔɔ kurom. Lady bi a ɔno ɔde me kɔmaa saa Agyea no, mekɔeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ Mariam eh, eh, sister yi se memfa no nkɔ ɛhɔ nom, ɔse oh fa no kɔ. Ɛna mese yoo, na mede no kɔe. Nti mede no kɔduruu hɔ nom no a, na kyerɛ sɛ deɛ ne sika bɛso no, watɔ awie. Nti ɔtɔ wieeɛ no, na ɛsɛ wakɔnya maame no anim favour, maame no se ae, ah menhu, menhu ade korɔ, wo asɛ wobɛduru ha no mapɛ w'asɛm prɛko pɛ. Da no ara. Da no ara. Nti no, afei girl no se ɛneɛ maa firi me bi na memfa nkɔ mmra yi. Afei manhu deɛ na ɔmaame no afiri no bi na ɔde kɔ, ɔde kɔeɛ no na ɔde aba. Wɔde sika no nyinaa bae, wɔbɛtuaa no ka. Nti ɔbaa bie mu no, another day no kyerɛ sɛ ɔde maame no sika no baeɛ. Wɔreba no, na sika bie mu nsa nkura na wɔde Saa ba. tam deɛ, ɛnyɛ ɔne no na ɛkɔeɛ. Ɛ, ɔsan baa second one no. Ɔbɛfaa nnoɔma no kɔeɛ a ɔtɔn de baeɛ no, a wɔkɔ bie mu a na sika nkura no no, wo ne no na ɛkɔeɛ? Me ne no na ɛkɔeɛ, na me merekɔfa nneɛma no bi aba abɛtɔn, abɛtwa abɛtɔn. Nti me ne nua no siane kɔɔ maame no hɔ. Na ɔnkura sika? Na ɔnkura sika. Enti me ara na mebisa no sɛ, Ah, na wo sika, sika bɛn na wode ba abɛfa nneɛma? Ɔse, Ae, sika no, wo deɛ akyire, wanka ankyerɛ me, wo deɛ akyire mɛka, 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 wanka ankyerɛ me. Sɛ not knowing sɛ, me sister akɔɔsu no na ɛkɔgyee bosea, ɛna saa wɔda no de hyɛɛ girl no nsam a wɔde baeɛ. Na saa girl no nkura sika a ɔde reba. Enti sɛ wɔde bɛduru, ɔkɔtɔn baeɛ no, me sister no, sɛ dei sɛ dei, wagye ne sika. Ɛna wasan awɔ n'atikɔ sɛ ɔmmra. Wɔbaeɛ no na wasan aba abɛbu nkotodwe wɔ m'anim sɛ ɔpam akyɛw. Mempɛ sika no bi ma no na ɔmfa nkɔfa bi na maame no se wɔmma no bi. Sika nkura no. Maame no nso se ɔno deɛ ɔne obi a ɔde nsa pantan mmɛyɛ adwuma. Ɛfiri sɛ obi a sika nkura no deɛ ɔmma no nneɛma no bi nkɔtɔn. Enti meyɛɛ na mese ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a. Na asɛ ɛhɔ no ara na masan adwene kɔ akyi na saa ayɛ me ya. Ɛna me sister baako a me ne no wɔ store no a, meka kyerɛɛ no sɛ, Sister, seesei deɛ menni sika, ka mɛma girl no bi asɔre mmɔ. Ok, eh, seesei deɛ menni sika, ɛfiri ha kɔ no asɛm bɛsi. Mm, ɛfiri ha kɔ no, aha no nyea no. Yɛakɔ 21st clinic yɛkɔsua yɛn ho yadeɛ, wate, ama me ne wansa yadeɛ. Dasani bi nyɛ wa na yɛ yade koro yi ara. Yɛnkɔ 21st clinic. Na wɔdɔfoɔ 21st clinic wɔn wɔn baayɛ no, abasobɔdeɛ wɔn agyeɛ no, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛkyɛ ɔtwe ho nwi. Esiane sɛ wɔn nnwuma pa a wɔyɔ no, nnwuma pa no na ɛde wɔn nam. Abibiduro so o, ɛna ɔde tu yareɛ ase o, ɛyɛ 21st Clinic. Na deɛ ama 21st Clinic wagye din no a yɛfrɛ mo expert no, saa the word expert nyɛ obiara adwuma na yɛde to soɔ. Na 21st Clinic saa sciatica sciatica yadeɛ no, ɛsuo sisiɛ so, ɛfa wo siri mu na akɔ kuma akɔsi wo nan ate, ntirim yadeɛ, ɛya papaapa, sciatica sciatica na yɛka ho asɛm no. 21st Clinic kutoo na ɛtumi de abibiduro na wɔde tu aseɛ. Ɔdɔfoɔ, yare bibire bia deɛ fa nkɔda 21st Clinic wate. 15 branches o, ɛna ɔwɔ Ghana mam ha a ɔde dom boa Ghanafoɔ na ɔtu yadeɛ aseɛ. Nansa yi bɛsene kɔɔ Europe o, kɔɔ South Africa kɔbɔ adwuma paa. Sciatica ne yadeɛ bia yɛkɔtu aseɛ de ma adehyeɛ a ɛyɛ yadeɛ. Ɔdɔfoɔ, Kumasi wobɛhu wɔ Adabraka Ahwa, ɛɛ wɔne Sompa TV, Sompa FM na wɔ Abrosa Agorɔ mu. Ɔboa so wobɛnya no Nkran nso wowɔ hɔ, Sunyani Nkoranza Techiman 21st Clinic ɔsɛ nyɛ menie. 0540 311 311 0540 311 311 Yɛkɔtu kooko yadeɛ no ase yɛ 3A coke capsules Coco Master no ɛna yɛde kɔtu saa kooko yadeɛ no ase. Ɔdɔfoɔ da biara mema metwe wɔn adwene si sɛ sɛ saa kooko yadeɛ no a kooko no a mohu no saa no ɛyɛ yarefoɔ sɛ kɔtwebrɛfoɔ no no wɔba ɔno nko antena ase na wakɔfa yadeɛ bi foforɔ bɛkeka ne ho ɛyɛ sɛ wasi dan ɛrema amanfoɔ bi ahae hwɛ na yɛbɛtumi atu kooko no ase paa ma ase atu so ehoo a Ɛyɛ 3A Coke Capsules, Coke Master, ɛna yɛbɛtumi de atu ase. Ɔdɔfoɔ, wo sisi no no a ɛyɛ ɔya no a wafuru a ayere tan no, wontumi nyɛ anan no, ɛyɛ kooko. Wodwade a honam yɛ ɔhene, w'ani so ayɛ wisiwisi, wogya anan, mogya firi mu ba, ɛyɛ kooko. Ɔdɔfoɔ, yɛde 3A Coke Capsules, Coke Master no na ɛbɛtu aseɛ. Yɛreka akyerɛ over the counter foɔ sɛ hɛ, mom yɛnkɔ ɛ, ne yɛnkɔfa bi ne yɛmmɛtɔn, yɛbɛte mfasoɔ kama paa. Yɛkɔ Kɔlenkana Herbal, Danny Herbal, Misty Herbal, Apidank, yɛbɛnya bi atɔ. 0546107107 0546107107 ɛyɛ 3A Co Capsules Coco Master ɛna mekamfo na mede ama wo. Women of Faith wɔse the Lord is our victorious banner. Women of Faith ɔse indeed the Lord is our victorious banner. Wɔdɔfoɔ, eh, Mrs. Genevieve Abrefa Yeboah, ɔhene ni adazoa, so ɔno na nnɛ Women of Faith foɔ aka amankyere mu o. Na sɛdeɛ wɔn ɛresi ɛbɔ mpaeɛ, nom mpaeɛ, di mpaeɛ no, ɔdɔfoɔ, wɔse menka nkyerɛ wo sɛ, eh, sɛ yafunu no mu ato, wo, wo, wo ade yɛ yafunu no mu ato a, Bra, ɛbɛbue kamakama paa. Adansedi a ɛredi atwa guo no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na w'asɛm nyinaa ne sɛ wɔde nnanson resu agu Awurade so sɛ, Hɛ, paapa yi, ɛɛ, obi bia da ne yafunu mu ato, wayɛ bi pɛn o, ɛnti yɛ bi ma mmaa a wɔbɛba dwumadie nyinaa ase. Wɔse menka nkyerɛ wo sɛ from eh, 12th October yi ɛkɔ 17th no, eh, Women of Faith platform no so, ɛhɔ na wɔbɛbɔ mpaeɛ ano ɔdene paa. Na 18th October no, Kwahye Adan Hall, ɛwɔ Cultural Centre, wɔkɔbɔ mpaeɛ abɔ wɔn nsam agu Awurade so, ɛnyɛ asɛm ketewa. Anɔpa nnɔnson kɔpem anɔpa nnɔnkron na dwumadie wei bɛkɔ so wɔ Kɔhye Adan Hall ɛwɔ Cultural Centre. Ɔdɔfoɔ, wɔse akwankyerɛ no fa nkɔdaa ataade bra wate. Saa ara na pregnancy kit no fa bi bra na ɛyɛ dɛn ara no a afe no woba wobɛnyem. Dwumadie no kɔ awieɛ na Nyankopɔn ahyɛ ne ho animuonyam, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔdɔfoɔ, Ɔhene ni Adansoa se menka nkyerɛ wo sɛ, hɛ, Adeɛ biara nni hɔ a Nyankopɔn wɔntumi nyɛ o, enti sɛ wafunu no mu ato koraa no a, fa wo ho hyɛ dwumadie wei mu wate. Ɛyɛ 18th October, Kwashi Adan Hall, anɔpa nnɔnson kɔsi anɔpa nnɔnkron no, yɛbɔ mpaeɛ dendendendenden. Ɛɛ, aduro bɛgye wo atrema pɛ, nyɛ sɛ bi ɛfiri anɔpa kɔpem anwummere nnɔnsia na Nyame bɛkasa. Nyame bɛkasa within a second na Nyankopɔn mma ayɛ mma na ne Nyame so ayɛ Nyame. Na kasamafo a wɔbɛba dwumadie yi ase yɛ Prophet Paa ofiri Nkran na ɛba, anwomtofoɔ a wɔde nnwomtoɔ ba Minister IBJ wɔn na ɛde nnwomtoɔ bɛgye Kuropɔn Tweduampɔn Nyame ba taataa. Ɛno te Women of Faith wɔne Ɔhene Ni Adazoa Sɔfo Maame wɔn reto nsa afrɛ wo sɛ hɛ sɛ awotwaa no koraa no sɛ ɛmu atɔ koraa no a Awurade Obebue ama wo kama kama paa. Apostle Doctor Amagashi wɔɔfrɛ wo. Apostle Doctor Amagashi se menka nkyerɛ wo sɛ ɔno na ɛde Amagashi Herbal and Spiritual Center aba. Ɔse wɔɔbɔ wura sum no akɔhwɛ yadeɛ no. Papa wei onim haban yi o, ne nhaban nso nim no. Ɛyɛ Apostle Doctor Amagashi ɛno no. Yade bibire biada yɛmfa nkɔdan no, obetu aseɛ na ɔde ama wo. Kumase wɔwɔ Makru, ɔne Old Police Station no na ɛbɔ ho pɛɛ. Yɛnkɔ Apostle Doctor Amagashi hɔ na yɛnkɔtua yɛn ade ase. Norvigi Studios se menka nkyerɛ wo sɛ Sɛ ɛyɛ mfonini no nko ara ne videos no nko ara deɛ a, ɛmfa nsan wɔn ho, ɛfiri kɔm obiara ma no ntaataa so ma ayɛ sɛ yɛsɛ ɛni no ataataa so. Dabi, Norvigi Studios deɛ afebɔɔ ɛda hɔ. Na wɔwɔ Nkran yi o, Mallam Abaase, wɔne First Kokuroko Street no ɛso pɛɛ ɛna wɔwɔ. Mallam Abaase, Kokuroko Street no so pɛɛ, First Kokuroko Street no ɛso pɛɛ ɛna Norvigi Studios wobɛhu wɔn ɛwɔ hɔ. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ cameras ekura wɔn no, ɛna ano ɔdene papapapa. Yɛmfrɛ wɔn wɔ ahoma wei so. Sɛ ɛyɛ apontoɔ ne abadintoɔ ne ayiyɔ nko ara deɛ a, yɛmfa nkɔdan wɔn ɛ. Ɛyɛ 0574 715 778. 0574 715 778. Ɛyɛ Norvigi Studios ɛna mekamfo na mede ama wo. Ɔdɔfoɔ, ma memma wo sika kakra nto wo bɔtɔ mu ɛnnɛ anwummere yi. Ɛyɛ tiatiatiatia. Fa phone no. Fa phone no kura. Nansa yi menya kakra dii na amanfoɔ bi se memma wɔn bi na mese memma wɔn. Wo nso wɔ phone, wo nso wobɛtumi atwa bi. Ɔdɔfoɔ, ɛso mpa sika kɛseɛ. Na wanya afaafo no deɛ a, ɛyɛ star 426 star 18 hash. Star 426 star 18 hash. Na ɛsan de kɔ all net sompa FM no. Ɔdɔfoɔ bɛma prompt messages wate, hyehyɛ ne nyinaa kɔsi aseɛ sɛ ɛtwan. Ɛsiane sɛ National Lottery Authority ne tumi hyɛ aseɛ nti ɛnyɛ hu koraa. Wo ne mfeɛ dunwɔtwe afoɔ asɛm nkɔ so. Ɔse mega cash lucky boss ɔse wim na mede ma wo nnɛ anwummere yi. Eh yɛnkɔ na yɛnkɔ nom akuraase aduro sesei ara mɛsene kɔ ɛfiri sɛ eh ma me nom akuraase aduro mmra sesei ara. Ɔdɔfoɔ yɛ sɔfo Werɛko herbal mixture ɛna mekamfo na mede ama wo Werɛko herbal mixture. Na Werɛko herbal mixture wɔn baeɛ no wɔn amanfoɔ agye wɔn adi wɔ Ghana ɛnyɛ asɛm ketewa. Hwiyɛ Werɛko herbal mixture na Hwiyɛ Werɛko herbal mixture na ɔsɛ ɛyɛ akuraase aduro sane sɛ Ɛnka ne yɛn nananom da yɛhyɛ a na ɛwɔ ahina no mu saa na ɛsi egya no ho ɛne ɔbɛnom bi ansa na wakɔ sukuu sɛsi a ɔdɔfoɔ ɛɛ tete atempɔn no ara na yɛnam so deɛ a Reko herbal mixture se menka nkyerɛ wo sɛ ɛ ɔno deɛ kooko no ɔbɛtu aseɛ de ama wo sisi yadeɛ no pressure low anaa high ɛɛ bɛma wonka gya nka se ɛwɔ mpam oyere bubu w'ani kyi anɔpa anɔpa deɛ a na kyerɛ sɛ woanyɛ adwuma no yie immune booster no kɛseɛ paa ɛyɛ Reko herbal mixture na mekamfo na mede ama wo. Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ bi nnom, woate? Ɛyɛ akuraase aduro, ɛbɛtu yadeɛ no a bobɔɔ so no ama wo na wo ho atumi asan wo. 0248 672 271, 0248 672 271. Ɛyɛ Reko Herbal Mixture ɛna mekamfo na mede ama wo kamakama. Maame nti ɛsɛ ɛkɔbaa sɛ ɛɛ wo maa no bi anaa ɔbɛso guu soɔ paa wakyɛw no ɔyɛ wo mmɔbɔ kakra. Mmɔbɔ no mu ne yɛde bɛkorɔ no yɛnkɔ yɛn anim. Nti wɔyɛɛ me mmɔbɔ. Ɛna meka kyerɛ. Okonyaa favour wɔ maame no hɔ. Okonyaa favour wɔ Ɛna seesei ɔyɛ wo mmɔbɔ nti wo nso wasɛ nya favour wɔ wo hɔ. Nti ɔde favour nenam. Nti ɔde favour nenam. Nti no me meka kyerɛ me sister no a mewɔ no store hɔ no sɛ, ei sister so wohu, wohu sɛ na ɛyɛ sɛ me sister no nso so no ɛhɔ no ara na wayɛ dinn na girl no asan abɛyɛ no mmɔbɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ seesei menni sika nti seesei bɛyɛ no dɛn? Ɛna ɔse me koraa nso menni sika o. Na obi de ne sika ama me sɛ memfa nto no. Ɛyɛ hwan no? No wo sister? Me sister no. Sɛ mo asi. Ɛna ɔse ɛna saa na ɛteɛ deɛ a, Abena, nti wo se memfa ma no? Ɛna mese oh fa ma no. Nti wanya wo mmɔbɔ. Ɛna afei girl no sister, na sɛ wayɛ yɛ ayi bi, ɛna mese wo deɛ fa ma, ɔse ah wode ma me koraa mpo no a, week biara koraa meba a, mɛtumi a, mɛtumi atɔ bayerɛ abrɛ wo anaasɛ Mede bi bɛto wo so, mekɔtɔn koraa na mede bi ba, me ho na akyere me. Na mese yo, na me sister no de ahometeɛ. Ɔno koraa no, ɔtwɛn ne bank na ɔde maa no. Na sɛ saa da no koraa mpo no, wan, ayi, wɔma kuro so ayi, na ɔtwe de maa no. Na ɔde kɔɔeɛ na me ne no kɔfaa nneɛma no. Yɛkɔduru hɔ nom ara pɛ, na sɛ wanya sika no bi. Sɛ, nti ɔsan tɔɔ baako no, na maame no san de baako san firii no. Nti ɔbaeɛ na ayɛ sɛ wakɔtɔn, ɔno nso so ɔtɔn adeɛ paa, wakɔ ɛyi Sunday. Nti Sunday no bi a sɛ bɛyɛ mmienu na ɔde kɔ a, ɔbɛtumi atɔn ne nyinaa ama no asa. Sunday no ara? Sunday no ara. Nti adeɛ kyee Monday anɔpa paa na ebia wasɛnde sika no aba. Mesrɛ staff no mpo ma kɔfa. Bi na fa to table kaa mu ne yɛmfa mmrɛ me na ɛnɛ dwoɔ no bi a yɛbɛtwa nneɛma na memfa wei no nkɔ atable nkɔtwa na me mede ahopopoɔ meyɛ biribiara koraa no a ne magyae na makɔfa na. Agye seesei deɛ ɔde wo ti akɔ wura mu. Saa na ɛsɛ makɔfa na mede akɔma no nti mewɔ hɔ nom ara na mesɛ ɛneɛ okay sɛneɛ adeɛ first day na wɔreba no deɛ na watɔ adwene kakra fɛfɛɛfɛ na ɔde abrɛ me na mese hmm Afei deɛ. Adanko daadaa adwene no. Ah, sɛ neɛ. Afei deɛ, na yɛ sɛ maame no soso abɛpɛ n'asɛm because wohu sɛ asɛ obi a ɔyɛ smart wɔ adetɔn mu a, ɔyɛ a na waba abɛfa ne adeade no. Nti mehu yɛ ne sɛ asɛ ɔne maame no akɔyɛ free kakra. Ɛna wakɔgye maame no abayɛ bi ɛyɛ separate a ɛno wɔde wɔde rekɔ. Nti ada na mene no kɔfaa another day biem a ɛsan atɔ so na mene no kɔfaa nneɛma no. Me metɔɔ bee ne baako. Ɛna mese ei, Na dwa yi deɛ, m'agya he nso so, sɛdeɛ wosi kɔ ba ntɛmntɛm a wode sika ba yi deɛ, ɛnneɛ ma me ne wo nkwae, efiri sɛ nansa yi Kumase ha market no bɛsɛee, nti ɛnneɛ ma me ne wo nkwae. Na ɔse, O, wobɛkɔ deɛ, ɛnneɛ neɛ wo, womfa mma me na menkɔtɔn, na mekɔtɔn koraa mpo a mede bi bɛto wo so na mede abrɛ wo. Na mese, Ayoo. Na wadi ka awe adwene no awie. Na mawe awie. Ɛna me, yɛka no sɛn, me, mekɔ, bɛɛ no mmienu na mefaeɛ, ɛna mede, mefaa baako wɔ ha. Nti ɔno koraa ɔbaeɛ na kyerɛ sɛ yɛatwa baako no ɛna ɔse deɛ motwaeɛ yi deɛ ɛnyɛ fɛ, deɛ ɛda hɔ no deɛ ɛho bɛyɛ fɛ nso ampa na ɛho ɛyɛ fɛ paa. Ɛna ɔse ɛneɛ ɛneɛ deɛ fɛ no ma menkɔ, meba a mede bi bɛto wo so. Na ɛyɛ sɛ me sister ne sika no a ɔbɛgyeeɛ no wɔde akɔ aba asan nso so asan abɛ asan abɛgye sika no foforɔ asan de kɔ. Nti na ɛyɛ sɛ ɛno no akɔyɛ mmienu, me me deɛ no ne me sister no deɛ no ɔde kɔe. Na maame no nso so asan ama no abaya a ɔrekɔtɔn. Ɛno nso so. Abaya no nso ne deɛ ya? Atenten na nkramofoɔ no, black. Okay, okay. Ɛno nso yɛ separate, ɛno nso so ɔde aka ne ho. Ɛna wasan nso so afiri bay no nso so baako asan aka ho. Na ɛso ɔno nko ara nneɛma akɔdi ne hɔ no, mɛfa no sɛ nneɛma no rekɔ bɛyɛ sɛ four ɛna ɔde kɔeɛ. Nti ɔde kɔeɛ no ade ade wɔkɔduruu hɔ nom no, mafrɛ girl yi saa ɔmfa ɔmfa. Na mese ah na adɛn na mafrɛ girl yi saa yi wɔmfa yi. Nti mefrɛɛ me sister no a ɛnam ne so no a ɔbaa me hɔ no. Ɛna mese ah sister mafrɛ Grace saa nso so mefrɛ no a ɔmfa nti frɛ no ma me. Me sister no frɛɛ me ɔse nya aboterɛ na ebia ɔreyɛ adwuma nti na ɔmfa. Na adeɛ akye so na adeɛ akye so na wɔmfa still na afei woyɛ no odwie wa ɔnyɛ hwee. Na mese ei. Na nnim baabi ɔte. Mennim baabi ɔteɛ nso. Wonnim ne kurom nso so? Mennim ne kurom nso. Ɛna me sɛ ah. Afei na kyerɛ sɛ me sister na me ne no wɔ store hɔ no, Abena yɛsi yɛ ndɛ me sika. Na maame no nso so frɛ me agyea no. Ɔno nso so frɛ me. Na sɛ pressure no a ɛba me so no, ani soso. Nti meyɛ mebɔ mmɔden ara na mefrɛ no na ɛtɔɔ mu na ɔfae. Nti ɔpekeeɛ na me sɛ ah, na adɛn na mefrɛ wo a memfa? Ae, maba seesei a mabɛduru Kumasi, mesɛ kɔ Ateagu, mete kaa mu a merekɔ. Ɛna mesɛ ah, na wabɛduru Kumasi adɛn nti na woama manhu a wote kaa mu a wokɔ? Ɔse ae deɛ meduru a me ne wo bɛkasa. Foin na wakate me. Ɛfiri hɔ no mante ne nka biom. Na ɛsɛ 2 weeks aba. Ɛna meanwhile, wɔyɛ ayi, meanwhile ɔbaeɛ no nso so no, wɔbaa m'akwan mu no na manya problem kakra bi. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, aha na ɔkɔ asɔre. Efiada biara na ɔkɔ. Na wɔde me kɔɔ saa asɔfo no hɔ. Enti meyɛɛ nam sɛ ɛne saa na ɛteɛ deɛ a, abaayewa menhu na 2 weeks ni deɛ, ɛne ɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ sɔfo no hɔ. Nti me nso mɛkɔ hɔ. Nti ampanyampa mekɔɔɛ na kyerɛ sɛ wɔte asɔredan mu hɔ. Mankasa. Na trouser koraa na ɛhyɛ me na megyee ntoma wɔ asɔredan no kwan no ano na mede firaeɛ na mekɔtena asɔredan mu. Ɛna me ma ɔmo pɔn asɔre no. Nti me ma ɔmo pɔn asɔre no na wɔkɔdi council laa so. Na medii n'akyi ara na ɛsi wɔpɔn wɔyɛɛ na mese ɛno mamma asɔre o nti na mbaeɛ. Wɔse aa se mehu. Ɛna mese sika no nti na mbaeɛ. Seesei ɛndɛ fa me sika fa sika no ma memfa nkɔma Agyia ne sister wei deɛ wei deɛ na memfa nkɔma no. Wɔse ae ɛnɛ deɛ wonnya sika. Ɛna mese ei na ɛnɛ deɛ mennya sika sɛ sɛn? Nhyehyɛeɛ bɛn na ɛne wo hyehyɛeɛ? Wɔse ae ɛɛ yɛka no sɛn? Agyia no koraa deɛ mede ne deɛ masɛnde bi ama no na aka bi ɛne nti aka wo deɛ no. Mɛka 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 girl no se mennya sika. Na ɛsɛ agya wo nsa akɔhyɛ n'anum. Nti ɛsɛ woyɛ din na adan w'ani baa baabi. Nti mebɛɛyɛ no na me sister se me sika wɛ. Me sister makɔto no asɔredan mu. Na ɔse ɛnɛ deɛ wonnya sika ma yɛn. Wɔse meboa na mesɛ ɛna bɛsene me yɛnkɔe. Nti mesɔɔ ne nsa ne no foro kaa kɔɔ asɔredan mu. Yɛkɔe na kyerɛ sɛ wɔkɔ fie ɛna yɛde too sɔfo no anim. Ɛna sɔfo no kaa sɛ n'akwadaa no no nti ɛnde ɛnya aboterɛ no yɛnkɔ. Na ɔse naawɔtwe sɛ na ɔde yɛnkɔ no ɔbɛgye sika no ama na sɛ sɔfo no abɛgye agyina mu. Ɛna yɛdan yɛn ani ne yɛkɔɔeɛ. Afei yɛkɔɔeɛ ara pɛ yɛbɛduru yɛ na ɔgye audio tentententen na ɔde asɛnde me. Ae wo wonni obi ka da sɛ nɛ na wo so wo ho atɔ na sɛ onni obi ka da wode tena hɔ. Wode tena hɔ wobɛhu. Na sɛ wonni obi ka da deɛ a, ɛneɛ mɛbɔ wo dua, mede nsuo nom bɛbɔ wo dua, wo ne wo nua no, wo ne wo nua Kus no, wɔbɛto me, wɔbɛto me abɔntene mu wɔne me bɛko sɛ memfa sika no mmra no. Ɛneɛ nsɛm a guy yi kaeɛ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔde sɛndee me. Ɛna mesɛ ei, na kyerɛ sɛ me, me, asɛm no abɔ me hu, nti meyɛɛ na me, me sɛndee audio no na mede maa me sister no a na me somaa no, ɔbaa me hɔ no. Ɛna mese sister hwɛ tie. Nti otie na kyerɛ sɛ nsɛm no ano ɔden. Ɛna ɔse ei afei yɛfrɛ no a wɔmfa. Na ɛyɛ sɛ me sister no a ɔbɛtoo me sɔɔ hɔ no ɛyɛ audio ma no deɛ a na ɛyɛ sɛ wapeke. Na obisa no sɛ sika no ɔde bɛba da bɛn. Na ɔno nso so aka akyerɛ no sɛ bi a da sei wɔde bɛba. Na saa kakrakrakra sɛ nti naawɔtwe no duruiɛ no na ɔfrɛɛ me na ɔse mo sika no menya ne nyinaa mfa ma mo. Enti no, meresɛnde 40 million ama Sister Portia, ɛyɛ deɛ me ne no wɔ store hɔ no. Wo nso so wo deɛ no, meresɛnde 30 million de ama wo. O nie. O, mpakyɛw sɛ. Ɔna da TV no so no. Mepakyɛw ɔno a. Ɔno a. Ɔwɔ Kumasi ha yi a. Mepakyɛw wɔ Kumasi ha yi a. Ɔte fa he? Wɔte Bampana ase. Na yɛkɔɔ fie hɔnom, yɛakɔ hɔnom several times, yɛnkɔto no. Me ne Agyea no ne ne ba no nyinaa kɔɔ fie Seesei hɔ. aka sɛn na ɛsɛ ɔde ma mo? Mepakyɛw, aka Agyea no deɛ, 40 mi, 42 million plus 15 million wɔbɛsan de asɔ 42 no so. Ansa na ɛ, ɛ, saa Sister Portia no deɛ no nso ɛkaa 5 million. Ansa na me me deɛ no, wɔbɛma me 15 million plus 22 million plus 9, 9.9 a wɔde bɛsɔ so ama me. Enti maame no sɔre a, ɛne n'aba, maame no aba yɛ sika 42 no. Enti maame no sɔre a, wɔse Frempah maa na ade no baeɛ o, wo ɛneɛ wantwi a wobɛtwi a. Kyerɛ sɛ wɔde me abɛsi kaa no a, megye me ho ɛnyeɛ. Yɛ kyerɛ sɛ me deɛ wɔdan me ka dendenden, maame no sɔre a Ɛyɛ Hajia no? Hajia no, wɔfrɛ me, wɔsɛ wɔfrɛ no, wɔfrɛ girl no a wɔmfa, wɔyɛ audio ma no nso a wɔmfa. Wɔyɛ audio a, ɛkɔ koraa a wɔnreply wo sɛ bi a ɔwɔ hɔ anaasɛ na mese Grace mepaakyɛw wo deɛ anyɛ biaa koraa no nnipa nim te sɛ kuro twea mansa wɔhu wo a wontumi nyɛ wo hwee sɛ ka mpo na aba kɔ n'anim na kɔbɔ no kyɛw Yɛ mmaa bi nkɔtɔn. na ɔmmaa bi nkɔtɔn na fa tete na ka biribi kyerɛ no na ɔnhu sɛ woasɔ ka no mu na gyae sɛ me na wode me rebɛsi kaa no no na sɛ woama me ho ɔbɛkyere me because ebi koraa nka maame yi nka wo favour no a wokɔnyaeɛ nka ebi bɛso me so ama no afiri me bi Nso so seesei no, wo akɔ akɔsɛe hɔ. Enti ɛmo ɛkɔ adidie ma yɛn nsa nka foforɔ nso nkɔgu mu. Nti me mentumi nkɔ hɔ bio. Na ɛsei sɛ menni sika koraa no a, mentumi nkɔ girl no hɔ, mentumi nkɔ maame no hɔ sɛ ɔmmoa me bio. Mo frɛ wo frɛ no a mpɛn pii nsɛm bɛn na ɔka anaasɛ after ɔyɛɛ audio no mo nte ne nka bio? After ɔyɛɛ audio no nyinaa siiɛ no, wo frɛ no a ɛbɛ barely asi, wɔmfa. Audio nso so kɔ nso a ɔreply. Wɔ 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 mu ara na wayɛ audio baako na wakeka phone na ɔde akyerɛ wo. Owie a na wakate wo dwɛ. Ɛfiri hɔ wonte ne nka biom. Enti na tɛm biara maame no frɛ me a na me nso mafrɛ me sister no. Mese ɔn sɛ ɔde me abɛto amaneɛ mu. Ɛne maame no se mɛtwi adeɛ ne kɔpɛ bosea bla na yɛmfa nkɔtwia. Na ɛntumi ma sɛ obi bɛba m'akwan mu seconds na me me sika akɔdi ne hɔ na me nneɛma akɔdi ne hɔ na yɛfrɛ no sɛ wasan nso de me abɛsi kaa no na me me na maba abɛtua saa ka no. Enti ɛne kɔpɛ sika bla. Enti ɛnam so koraa ma me sister no koraa sɛ ɛnyɛ sɛ ebia me nua na ɛne no koraa nka yɛn ntam asɛe. Efisɛ me metumi frɛfrɛ no saa sɛ ɔnkɔpɛ mmra. Enti no na kyerɛ sɛ ma mapem so ara. Sika no kɔdii no adi sɛn? Mepaakyɛ sesei no deɛ mɛfa no sɛ ɛkɔ bɛyɛ sɛ 2 months ɛkɔ bɛyɛ sɛ 2 months ne bɛyɛ sɛ 2 weeks asesɛe. Wo so ɔte fa he? Mepaakyɛ ɔte Mampena ase. Ba yɛkɔ ne hɔ koraa no a. Yɛfrɛ no sɛn? Mepaakyɛ yɛfrɛ no Grace. Momfa mfonyini no nto so yɛbɛhu no. Ɛɛ producer, mmɔdenbɔ bɛn na moabɔ afa ho sane sɛ ɛɛ yɛnkyerɛ yɛn aso baako nti asɛm wɔ afidie wei so. Ɛɛ ɔbɛkɔ na waba TV nim firi mu yee Awurade Nyankopɔn. Ba dɛm ha kyɛ wonim camera mu nante. Oh. Wonenam TV so a wowie woahu. Ɛyɛ asɛm o. Kɔkɔ si ntie o. Oboso, yɛkyia wɔ biara. Ɛɛ mede nkyia sononko ma ɛyɛ ɔsɛe. Ɛɛ wowɔ asafo tam, electrician. San so biom Nana Bedi Dɛ. Ɔne Masa Amoah a wɔn wɔ Cindy's. Ɛɛ dwumadie wɔn mfa nni agorɔ koraa. Ovo, sɛ bi a na wowɔ problem bi anaa wowɔ haw bi a, ɛɛ wobɛtumi de aba abɛdan yɛn sɛdeɛ yɛn nua baa yi, ɛɛ yɛn nua Grace atumi de siesie adane nan no a. Ɛɛ number a wobɛtumi afrɛ no yɛ 0244. 0244. 80. 80. 14. 14. 26. 26. 0244. 0244. 80. 80. 14. 14. 26. 26. 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. Ofoso sɛ bi a na wɔ akyikyi ne bɛnkyɛɛ ne bi asa wowɔ problem sɔfo bi asisi wo ɛɛ obi ɛɛdaadaa anaa obi de wo fa kwati kwan bi so na wonte wo ho ase a nsɛm biara no asɛm pɛ nipa yɛtu ho anammɔn na wo so wo haw ne mpo no wawerɛho a wokɔm no nyinaa no wotumi ba hanom a w'anigyeɛ bɛtumi adane wo sedeɛ nti bɔ mmɔden na fa number no ɛɛ wowɔ akyikyiri so a na mpo no woba na wantumi ankɔ mpo a yɛbɛma wo baabi amoa da sane sɛ mpanimfoɔ atumi aboa yɛn ama biribiara no atumi ayɛ kama Ofoso ɛɛ yɛn nua baa yi ɛɛ yɛn nua baa no ɛde no ahyɛ bo ase na mpere pii no yɛn nua baa no ɛse wotie ne kasa mu a ɔne yɛn nua baa no kasaeɛ no ɛɛ ebi wɔ hɔ a no wasɛne audio wofrɛ no a ɔmfa Wo ne no di nkɔmmɔ. Ɛnna me ne no di nkɔmmɔ. Yɛntie ɛhɔ no. Na ɛɛ deɛ wɔn nyinaa ne sɛ yɛn nua baa Grace se onwane nkɔɔ baabiara na ɔno mmom deɛ sɛ yɛn nua baa yi se sɛ sika no ɛɛ sɛ ɔno mmom na ɔno ɔbɛtua deɛ a yɛn nua baa yi nye n'ani yɛn nua baa no si sɛ ɔbɛbɔ no dua a ɔno no antoa wawe agu ne yam. Ɛyɛ ɛ Grace no. Me na meka kyerɛ wo. Nti wɔse me nua baa yi sɛ bi a ɛhyɛ n'adwene mu sɛ sika a wɔbɛbɔ din ɛkokɔ bɛyɛ almost bɛyɛ 25,000 or 30,000 no sɛ hyɛ ne tirim sɛ wɔde saa sika no bɛbrɛ no nnɛ ɛne ɔkyena deɛ a ɔnto n'adwene mu na baabi a yɛn nua baa yi hyɛ paa no deɛ ɔnka nkyerɛ ne nnɛ ɔkyena so ɛka ho. Ɔgye tom sɛ wɔde ɔmo ka anaa ne ɔmo ka. Wɔse wɔn deɛ ɔgye tom sɛ wɔde ɔmo ka. Na yɛn nua baa no asɛm koraa ɔka a ɛyɛ ne ya koraa ne sɛ edua no ɔso ɔbɛbɔ no no ɛno koraa na ɛyɛ n'ahi ɛyɛ ne tan. Eti sɛ ɔne yɛn nua baa yi se Wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛha no wɔ n'asetena mu ne n'abrabɔ mu, ɔbɛteetee no ama n'ani, ɔno Grace n'anigye anwie ne pɛyɛ deɛ a, yɛn nuabaa yi nto n'adwene mu. Na sɛ baabi a ɔwɔ paa deɛ, sɛ ɔbɛkyerɛ no anaasɛ wɔ Kumasi anaa ɔwɔ Nkran deɛ, Ofosuo, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛkyerɛ no, nti yɛn nuabaa no baabi a ɔpɛ biara no, ɔmfa no nkɔ. Ok, eh, yɛmfa Grace photo no nto TV no so. San sɛ, eh, maame, te sɛ si a no, sika no, Deɛ ɛsɛ otua na wakeka keka no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua no anaa? Mepaakyɛ ae. Na wokɔɔ Hajia hɔ no watua bi ama no? Mekɔɔ Hajia hɔ nom no, Hajia se ada no deɛ na ɔde baa me ne no de kɔgye de kɔeɛ no, wɔtuaa wɔtuaa bi maa no na ɛfiri hɔ nom no wantua bi amma no biom. Abaya ne sika no ɛne ayi no saa bee no a ɔbɛfa de kɔeɛ no wɔbrɛ ne mu 30 million ɛka 15 million na ɔde ba abɛsɔ ne hɔ no so ne nyinaa wamfa wamfaa bi maae. Me phone no seesei a mede kɔsii charge obi aba abɛtu. Ɛnka nyɛ saa koraa nka mefrɛɛ Agyea no na nka ɔno nso so kaa n'anum asɛm de kyerɛɛ mo. Enti sɛ kyena koraa no anka mɛtumi sɛ maame no bɛba Yɛfrɛ hɔ no a. Hajiya deɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no ne wɔn din no yɛ a na wɔn mpɛ saa sɛ. Hajiafoɔ nso deɛ wɔn dɔɔso wɔ Kumasi Wɔn mmɔnten dɔɔso so. but asɛ wohu sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a wɔbisaa me koraa sɛ yɛde kɔ yɛde no rekɔto TV so anaa. Na sɛ ɔmpɛ sɛ, wohu sɛ ɔyɛ onipa bi Daabi, a. ɔwɔ ka aniberɛ so. Saa deɛ wo ho akyere wo, wo ho aka adwam, wote m'ase? Enti sɛ yɛ sɛ ɔbɔ ne din sɛ nso ɔbɛtumi ayere wo, nti ɔde wo kɔ police station anaa ɔde wo kɔ kɔɔto a, Hajia nwanwa na ɔmfa ne din nsɔ so. Mepakyɛ ɔde Hajia wɔ mu a. Hajia wɔ mu a. Mpakyɛ. Enti na wabɔ ne din. Anaa wonte m'ase? Saa berɛ wo ho dwaa wo a wopam ɔworɔ de atiti wo ho. Enti sɛ nso Hajia wɔ mu a, ɛsɛ ɔbɔ ne din. Ne hɔ na mokɔfa nneɛma no, ɛna problem aba. Ɛɛ ababaawa no nso yɛfrɛ no sɛn? Grace. Yɛ so ɔte Bamprase, yɛsrɛ Bamprasefoɔ maame mu ni na ɛkyena mommɔ yɛ abatiri. Ɛka deɛ da ntetesoɔ. Nneɛma no de kɔɔyɛ sɛ akɔgu nsuom, sɛ akorɔmfoɔ akɔfa. Saa yera ma yɛn nyinaa yɛnhu, yɛnhu kwan pa a yɛbɛfa soɔ. Sɛ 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 Hajji akwadaa no ne na ɛyɛ adwuma deɛ a, na sɛ nneɛma no koraa yera na wode ka deɛ a, ɛwɔ sɛ wɔma nneɛma no bi na wɔakɔtɔn na ade atua ka no na aso ho ahenha wo. Ɛno nti ɛnka wɔn obi a onim Hajji a wɔn a wɔtɔn ɛfoosuo yɛsrɛ no adwo brɛ o. Kɔ maame ka sika no wɔ hɔ a, wɔmma wo ntena hɔ sɛ wɔbɛyɛ no posuo posuo. Sika koraa Grace sɛnde maa me nneɛma eh sika a ɔsɛnde maa me 30 million me ara me sika ɛda me ho metee 20 million de sɔɔ 30 no so de kɔtuaa maame no ka yɛ ɛyɛ me ara me sika asan akɔ akɔdi mu a mede akɔtua maame no ka. Yɛ a motwerɛ gu nkrataa so Mepa kyɛw yɛtwerɛ. a ɛmfa mo ani soɔ. Mepa kyɛw daabi. Enti Grace ɔyɛ aware paa sɛ saa sika a wobobɔbobɔ no de wo nsa Wei keka koraa nkaa na no. nneɛma a ɔbɛfa kɔeɛ ɔno ara na twee pɛn twerɛeɛ wɔ me book mu me daily book mu. Na moabusa no sɛ nnoɔma no wɔfa he? Wo, kyerɛ sɛ wo, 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 womma wontene wa, n'ano koraa s, kasa o, ɛna woabisa no biribi o. Ɛnka memfa mmɛduru ha. Me radio so anaa TV so koraa, menyɛɛ m'adwene sɛ mereba Ah, bi so da. wobɛfo steps hwɛ, ɛnka wo. Wo sɛ ka wo deɛ wokasa. Gye sɛ ka wo. So wɔn yɛ oposo oposo ɛha wo. Pɛ baabi ayi wo ti afa. Ɛdeɛ abɛba abɛkasa. Ɛɛ, yɛne Bible nokwafoɔ nkasa sisi ha. Kyerɛ sɛ, ɛɛ, na yɛnhwɛ. Ɛɛ Grace no sika no wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua anaa ɔntua? Ahaa na ɛyɛ asɛm paa wɔ Ghana ha o. Ɛɛ ano brɛbrɛ kɛ ma abaa tɔ o. Ano brɛbrɛ kɛ ma abaa tɔ. Ɛɛ ebi a nneɛma no ɛho aka, ɛho atekyema. Ne yɛn nyinaa yɛahu kwan pa a yɛbɛfa so. Ɛfiri sɛ ɛɛ sɛbi aku sɛbi anya ado. Sɛ maame yi na adi kaa wɔ ha na sɛ Grace no koraa ba na ɔse ee boo me na nɔfosuo sei ne sei ne sei a, Yɛbɛkɔ Hajji Awumaa hɔ na yɛn nyinaa akɔpa akyɛw ne yɛn kwan pa a yɛbɛfa soɔ. Na ate akyire na ade obi ka anaasɛ wobɛsan abɔ no dua deɛ a, Nyankopɔn tuatua nnipa bi ka a wodwene ho a wonte aseɛ. Prof Nyame nhyira wo wate. Amen. Sɛ mpɛn pii yɛfrɛ wo a woba. Yɛtie wo. Eh, deɛ ɛdi kan no, ɛsɛ yɛhu sɛ Grace no ɔwɔ ɔwɔ Kumasi ha. Mm. Wose Grace na ɛfa na ɔdi dwa no? Okay. Okay. Nti yɛnhwɛ sɛ bi a ɔwɔ Kumasi ha anaasɛ ɔwɔ baabi a ɔdi dwa no ayɛ a ɔda ho di wɔagya adwadie no a na ɔda ho di. Adwadie no deɛ ɛm sɛ na ɔno wɔde de wɔde de ka bi dada but sɛ wɔdeɛ me memfa ho ba ɔbɛɛ wanka nkyerɛ. Wosɛ ɔmo frɛ no sɛn? Grace. Ne din so dɛ. Akwakwa nokwafoɔ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ maame Grace ɔwɔ Kumasi ha. Ɛmmra me nsa nifa, ɔne Kumasi a ɛnkɔ benkum ntɛntɛntɛ. Oh. Ɔwɔ ha. Na ɔde ne ho asie. Ne ho na ɔde asie ɔwɔ hɔ. Na ɔse yɛfrɛ no sɛ antoa no mpo wanom agu ne yam wahu. Nti woyɛ no hwee ɛmfa. Papa yɛnhwɛ sɛ ɛɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua anaa ɔntua. Maame wo din ne de sɛn? Akwaapa nokwafoɔ, Maame Grace ɔde from eh, Frempɔma aka o. Na yɛpɛ sɛ ohu sɛ Maame Grace ɔbɛtua. Wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua. Ɛmmra me nsa nifa, ɔntua nkɔ benkum ntɛntɛntɛntɛm. Eish. Ɔbɔ ne tiri mpɔ. Ɔntua. Ɔbɔ ne tiri mpɔ. Sika no ara na ɔmpɛ sɛ ɔtua ma mo nti na ɔyɛ saa no. Papa yɛnhwɛ so ɔda so yɛ adwuma tɔn foosu no a. Aha na mebɛhu ne nipa bɔne sɛm. Akwaapa nokwafo yɛpɛ sɛ hu sɛ Maame Grace ɔdɛ tɔn foosu no ɔyɛ adwuma. Ɛmmra me nsa nifa. Wagyae tɔn a ɛnkɔ benkum ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ɔda so yɛ adwuma. Ɔda so yɛ adwuma. Ah. Ɛka no ara na ɔmpɛ sɛ ɔtua na ɔyɛ mo saa. Papa nti sɛ yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛɛ ma wei ɛ maame no ɔne me mmra mmɛhyia kyena. Okay. Metwa tia. Mm, ɔne me mmɛhyia na menkyerɛ no afe a yɛdua mu aburo. Wei deɛ ɛnyɛ kasa. Wai, maame bra, ɔno ara na ɛbɛba. Ɛna ɔse wawe anto agu ne yam. Ei, ebinom so kasa o. Papa yɛmfa number no nto dwa. Yo, me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. Kumasi ha deɛ mewɔ Santase Anyinam, First Jericho Junction. Meyɛ adwuma ɛda Dwoada ne ne Benada. Ɛkyena mewɔ hɔ a mehwɛ nkorɔfoɔ. Na me me deɛ no wo a yɛfrɛ no sɛ wobɔ bra a abrabɔ no ayi wo no, tu ammirika bra kyena. Wo a wobɔ bra a wopɛ sɛ wohunu adwuma pɔteɛ sɛ woyɛ, wopɛ sɛ wohunu w'abrabɔ so, ebia honhom bi reha wo, ebia biribi ne wo redi akotene wɔ abrabɔ mu, because yɛwɔ abusua bi wɔ hɔnom a nkɔsoɔ a yɛfrɛ no nkɔsoɔ ebi nnim. Yɛwɔ nipa bi wɔ ha a wayɛ wiase adwuma nyinaa, wobisa no adwuma bi a wayɛ bi da, nanso sika a yɛfrɛ no sika deɛ, ɛmpa, ne bɔtɔm baako koraa nna mu. Wei na ɛkyena yɛretena ase ayɛ nhwehwɛmu ahwɛ sɛ ɛyɛ honhom bi na ɛrekɔ so saa anaa adwuma a woyɛ na wonhunu yɛ. Nti tu ammirika bra Asantase anyinam First Jericho Junction na Prɔfɛt Dɔkta Joseph Mensah yɛmfa Bible akoa pa nokwafoɔ nyɛ nhwehwɛmu mfa w'abrabɔ mu. Ɛbia na wodeɛ yadeɛ bi, wosusu sɛ obi ato wo aduro, obi abɔ wo dua, woatie aduro so, worekɔdane dua, di kan bra bɛhwɛ. Ɛbia na woreka sɛ ɛyɛ duabɔ anaa aduro toɔ mpo, na ɛnte saa, na ɛyɛ yareɛ ankasa. Bible akoa pa nokwafoɔ bɛkyerɛ. Obi wɔ ha ne deɛ no yɛ awoɔ, low sperm count, Bible yi bɛtumi akyerɛ ma woahu sɛ ampa wo kunu ho nsuo nyɛ, Anaasɛ awoɔ no afiri wo a w'awodeɛ na problem wɔ anaa wo tubes no asisi. Bible no kyerɛ ne nyinaa. Ɛkyena, ɛyɛ Santase Anyinam, First Jericho Junction, ɛhɔ na me, me ne nkorɔfoɔ hyia. Wo bi a wɔ haw biara no, tu ammirika fa bra. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. Na okay, eh, yɛbɛda Prof ase ɛsiane sɛ mpɛn pii no instant justice na yɛate yɛn ho ase. Na ɔhaw no deɛ, eh, nyɛ ɛnɛ no ahotɔ ne ahogoro ne wiase. Nti ɔhaw bi a ɛhaw biara no, na wode akɔ akɔda Bible nokwafoɔ na nneɛma nko nkɔ nkae mfa mma wo. Panama bɛsɛ ase na eh, asɛm wasi o. Na wakɔfo obi nneɛma me yaboa woɔ sɛ me deɛ mentua. Ei, ɛyɛ asɛm wɔ Ghana ha o. The Nations Uncle. Awurade nhyira nipa bi a ɔtie na ɔnyɛ obi akɛseɛ. Ɛɛ wei deɛ ɛm sɛ papa no abua yɛhunu Prophet Joseph eh, Mensah. Wame yɛhunu deɛ ɛwɔ ɔbaa ne tirim. Nti ne nyinaa ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ wamena ntoa ato ne yam ampa anaa ɔmene. Nti ɛno na ɔde hunufoɔ no aka sɛ kyena maame ne mɛhunu no. Ɛba no sei a ɛyɛ a menkasa because yaw, afotuo no yɛatu a yɛabrɛ. Sɛ obi awo ne ba ama no aduru sɛdeɛ ɔtumi kɔ firi nneɛma na mmom ɔnnuruu sɛdeɛ ɔsi tua ka deɛ a, ɛduru hɔ no yɛde no foro aborosan mu ɔhome teetee na ɔbɛduru ha a, ɛna neɛ ɛwɔ yɛbɛka akyerɛ no. Nti yɛde mfonin no bɛtoo so, ɔfiri abusua mu, ɔwɔ wɔfa, ɔwɔ maame. Sɛ wɔn mu bi ahunu sɛ wɔde hyeɛ no a, wɔntu no fo. Momma no nyɛ ansa. Da biara meka, obiri kɔmfoɔ a ɔde sekan abɔ kɔmfoɔ anɔkye up to nnɛ, grader koraa ntumi ntu mfiri fam no, wawu. Ne sekan da so reyɛ nsɛnkyerɛnne but nipadua no nni hɔ. Nti no matter baabi a wakɔ akɔben ho bi, ebi di bi akyi. Nti woyɛ adeɛ a dwene ho. Honhom biara nni hɔ a ɔpɛ asisie. Nti wo ne no nam na sɛ ɔbɔ wo ho ban anaasɛ wode bɛsisi afoforɔ a, da koro pɛ ɔbɛtumi asan w'akyi na animguaseɛ na ato woɔ. Yɛbɛsrɛ ɔbaa no sɛ, sɛ mpo suman mpo bi na ne ba no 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 koraa no a, ɔmpene sɛ fa adeɛ nyɛ yɛ obi. Wɔse nea abɛsɛ afoforɔ nyɛ ma yɛ saa ma wɔn. Nti menim sɛ ahonhom koraa nsɔpɔɔto nsɛmhunu. Yɛbɛsrɛ sɛ wɔnsua ho nyansa. Wompɛ sika no bi mmra. Nka nnɛ yɛrekasa yi anwummere yi na wafrɛ no, me nua, ade no ɛyɛ ɛne yie ayɛ nyan. Gye 4000, gye 5000 na nea aka monkeka mo, mɛtua no kakrakra. Nka woatua awie. Ɛka deɛ ɛte sɛ sɛbe nsuonwunu, sɛ nsuohyeɛ nso so a, Nkakra nkakra nkakra, ayɛ dɛ ɛbɛdwo ama woadware. Enti no yɛhunu saa nneɛma wei nyinaa wɔ asetena mu a, abrabɔ no ɛbɛboa yɛn. Nti mɛsrɛ sɛ, wofiri abusua mu, ɔbɛwɔ kunu, ɔbɛwɔ ba, ɔbɛfiri, ɔbɛwɔ nuabaa anaa nuabɛrima, montu no fo, momma no nyɛ ansa. Ɔdehunufoɔ na aka no o, ɔse bra na yɛnhwɛ sɛ biribi bɛtumi no anaa biribi nti no, ɛyɛ abɛbuo kasa. Yɛasan de ato ntentan fidie so de akyerɛ onipa bi a ɔrehwɛ yɛ sɛ sei na ɛreba asomasi soɔ. Nti ɔbɛ nyansafoɔ, maka akyerɛ sɛ obi a ɔnim nyansa bi aduabɔ nya no. Kyerɛ nipa a wagye me. Nyansani bi aduabɔ nnya no. Ada meka na obi bisa me sɛ adɛn nti a, na mese na sɛdeɛ onim nyansa nim sɛ ɔde ka. Nti wobaeɛ a wobɛka kyerɛ sɛ mpakyɛw boo me na mfaeɛ, ɛkyena mɛtua w'adeɛ ama wo, wobɔ dua ɛnyɛ yie. Na mmom nea wagye me na agye akyinnyeɛ sɛ wafa nso wɔmfaa na still a yɛakɔbɔ no dua. Nti onim nyansa ɔbɛtu anammɔn ama nea ɛdi akyire no asan. Na sɛ ɔse ɔno deɛ waben kyɛɛ obiara nso na ɔnka hwee a, yɛhwɛ n'anim akɔsi berɛ a ɔbɛforo steps yi na yɛahunu nea yɛbɛka akyerɛ no yaw. Okay, Lawson Beverages meka nkyerɛ wo sɛ ɔde Lawson Dure Man Bitters aba dwa so. Saa na ɔde Ginger Liqueur no nso aba dwa so. Saa na Lawson sɛ meka nkyerɛ wo. Eh, wɔdɔfoɔ Ginger Liqueur no ne eh, eh, Dure Man Bitters no ɛdi ahim wɔ Ghana amanfoɔ agye atum. Masa, ɛyɛ ayiyɔ ne apontoɔ no o. Ɛ wontumi nhunu gari mfa mma amanfoɔ sɛ wɔmmra maame no papa ayie w'ase ayie dabi ɛyɛ Dureman bitters ne ginger liqueur no na yɛde ɛyɛ ayie no ɛ yɛkɔɔ kwawu nansa yi ara sɛdeɛ amanfoɔ si tu gu nsan so na ginger liqueur no ɛne Dureman bitters no wotwa wetu twa wetu a ɛyɛ combination ɛfa papapapapapa ɔdɔfoɔ sɛ wopɛ sɛ wotɔn nsa no bi na wo wholesale di a ɛne mpanifoɔ nkɔtena ase Lawson Beverages wɔbɛboa wo akɔneasa nyinaa so nanso watumi ayɛ somebody Ɔdɔfoɔ, baabi a ɛtɔ nsa tu nsa bia da, wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Ɛno nti eh, Digya Rekɔɔ no ne Derema Bitters wotwa bi a wobɛgyina wo nan so paa. 0242133577 0242133577 Ɔdɔfoɔ, nyɛ bia ne bia o, bia Ghanafoɔ agye atom yɛ club beer. Deɛ Ghanafoɔ agye atom sɛ ah bia wei deɛ wonom a tumi te bi di, bia wei deɛ wonom a wotumi di nkɔmmɔ kamakama, nyɛ tintintintin boro bia, daabi. Ɛbo kamakama paa. Na emu no da motoo. Na hwɛ wo deɛ ho ate ate nsuo no ɛdeda fridge no so no, ɛma no yɛ akɔnnɔ sɛ apontoɔ ne abadintoɔ no nyinaa ɛyɛ klɔ beer ɛne ɛde yɔ. Ɛyi yɔ, wode sɛvo a ɛboa paa. Klɔ beer no ɛnyɛ asɛm ketewa. Beer ɛno ara ne klɔbo. Wo ne mfeɛ dunwɔtwe ɛmfa w'asɛm kɔ so, ɔbaa pemfoɔ ɛmfa w'asɛm kɔ klɔ beer no so korakorakora. Beer ɛno ara ne klɔbo. Ɛɛ yɛnka nkyerɛ, wo se yɛfrɛ no sɛ Kwadu? Grace. Ɛyɛ nwanwa sɛ ne din ntumi nka me tirim. Nipa bɔnfoɔ bia saa. Nipa bɔne ni bia saa. Wagye obi adeɛ. Obi akɔ ɛne wo akɔ akɔ akɔhyia obi, yɛama wo nneɛma no bi akɔ akɔtɔn. Eti emusa Grace sɛ, nneɛma no ɔtɔn wannya mfasoɔ anaa? Mepɛ pii mmaa a wɔn ani abere dwa redi dwa wɔ Kumasi mmɔnten so no, yɛ a na memfa m'ani nsi wɔn so saa. Saa mmaa no ara na wɔahwɛ wɔn mma ama bi abɛyɛ dɔkotafoɔ, anɛɛsefoɔ, ne lɔyafoɔ. Kumasi mmaa no, wɔyɛ adeɛ paa, mɛbɔ wɔn aba so. Bɔ abɔsoɔ, hwɛ wɔn ba sukuu. Ebi a na ne kunu koraa afiri mu. Ebi koraa na awadeɛ no koraa agu, bɛrima no agya nkwadaa no abɔ no so. Nanso so mmaa redi dwa wɔ Kumasi mmɔnten so fo, mɛbɔ wɔn aba so wɔ saa kwan no so. Bɔ abɔsoɔ hwɛ wɔn mma paa. Nti ɛduru baabi a na wɔn bo afu wɔn sɛ, yɛ koraa yɛnware biem. Na ka deɛ Nyame koraa yɛ wei, baabi a bɛpue biara no na wanya adom. Ne ama nnoɔma no bi kɔ. Enti yɛmmusa sɛ, Nneɛma a wode kɔɔyɛ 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 no, wotɔn yɛ woannya mfaso anaa? Maame, mempɛ sɛ mede m'ani bɛsi mmaa so. San sɛ ɛkwan a me maame koraa faa so hwɛɛ me no, yɛ a na me mempɛ sɛ mede m'ani bɛsi mmaa so. Ka maame ki mɛyɛ no ade nnɛ anwummere yi. Ɛdeɛ bɛɛ sisi yɛ ni apoo saa. Monka nkyerɛ Grace wɔ Bampena ase sɛ mesrɛ na mempɛ animguaseɛ, ɔnyeyɛ ne ho saa. Na deɛ ɛbɛbɛ apa kyerɛ mpanimfoɔ no yɛntumi mme nkyerɛ nkɔdaa. Yɛyɛ nim deɛ yɛtumi yɛ. Ma wode w'asɛm bɛdaa me sɛ menyi wo sika ma wo a, w'adwene kyerɛ sɛ mmea na mekɔda aka no, mɛda aka no wɔ baabi foforɔ. Ɛno nti monka nkyerɛ ma ɔhene bi wɔ mampɔn boben hene no, kyerɛ me ne no wɔ nkɔmmɔ. Onim kɔmmɔ korɔ. Maame ka w'akoma to yam wate. Meyɛ sɛ mɛkɔ anim pii a wanhwɛ a na me ne mma anya problem anwummere yi. Nti wɔn nka nkyerɛ Grace Bampena se sɛ wɔn mmie nkotua ka no. Anaasɛ wɔmmra mmiehu deɛ asie. Ɛyɛ tiatiatiatia bra mmiehu deɛ asie. Sɛ wɔsi ɛsan kɔ kɔgye nnwoma no bi wɔ Hajia Omar hɔ a, wɔfo so aboagye mmea mɛkɔ de m'anim onyam akɔgye nnwoma no bi ama wo. Mɛsrɛ no paa. Maame kɔ akoma to yam wate. 0554 931 931 0554 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Hello. Ye. Yɛntie wɛ. Ah, wofo, ɛyi nneɛma bi kɔ so paa, ɛyɛ na ɛni wu ɛni o. Na deɛ ewu na ewu yie. Seesei a wogyina hɔ sɛ twitwa ntoa mpo a. Ɛde wakasa no adi ka wakɔmete. Enti ɛsɛ sɛ wonya nyansasɛm na sɛ ɛyɛ sɛ bi ka kyerɛ nipa na wosane nam ase wɔte wo bo a woyɛ nea woyɛ yi ɛnyɛ o. Wohwɛ ne life yie o na ebi ase na ɛyɛ hu biribi wɔ hɔ. Meda ase. Na okay, ɔse antoa kora wawe agu ne yam. Ei, nnipa bi kora. Yo. Hello. 0554 931 931 0548 931 931. Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ wo din katakyi. Aw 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 aw. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm papapa. Ɛɛ yɛmfa nkyia kɛseɛ nkɔma ɛɛ Nana Kwame ɔwɔ Suame ɛɛ dodoɔ no afrɛ no nsɛmfo ɛɛ ɔyɛ nipa sɛ. Hello. Ye. Hello. Hello. Pɛ nipa miɛ ti o baabi afrɛfrɛ wo din. Ah, me din me din di na afrɛ bɔ mfa akyɛ. Okay. Da, wa papa asɛm. Papa, wɔnnim wo baabi kora wo baa n'anim o kan ma tɔn ma wɔn fa so wie asɛm a wɔtwe ama ma me gyina yɛ a mem saa ka obi yɛ mmɔ hwɛ bie hwɛ ayɛ ɛna ɛka fa me bɛ nipa wohwɛ sɛ wobɛyɛ mpa ɔgya ɔkɔgye ohu na wɔmase. Na okay, eh, eh, nsuo atɔ eh, saa na laa no yɛ basaa. Hello. Hello. Oh, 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 what is happening? Eh, nsuo tɔ sa ya na nhoma no, nhoma no. Ghana nko a o. Nsuo tɔ a na nneɛma ɛsɛesɛe. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ wo din katakye. Oh, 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 oh. Hello. Hello. Yɛntie o, katakye yɛntie o. Hello. Yɛntie o pa. Madwo so aburu katakye. Wo nua baa ade bi so amene ase. Okay. Mekyia wo paa, wo ne Ɔmena Asamoah, ɛne Ɔfalimba. Wɔba deɛ ɔyɛ saa wanyɛ adeɛ. Ɛyɛ saa ne ɔgu anim ase. Ɛmu yɛ a nana sesa no fa nso baabi da. Na bra. Okay. Hello. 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 Baabi a. afrɛfrɛ wo din. Oh, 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 oh. Hello. Eh, yɛmfa ɔfrɛ no nyinaa nsia eh, me nhoma no ɛdi me hwamɔ paa me nhoma no ɛdi me hwamɔ eh, happy birthday ɛnkɔ ɛma Mavis adu eh, dodoɔ no afrɛ no ama konadu eh, wɔwɔ agyamasu eh, wei ɛfiri eh, ne wɔfa Kwantabisa Isaac eh, chief producer ne wɔfa ase eh, ne Mavis adu dodoɔ no afrɛ no ama konadu ɛnɛ eh, na woda Kwanta wɔfa ase yi ho ɔfɛ papaapa Kɔkɔsakyi mu ne homa kɔkɔɔ a ho poɔ. Na boakye nso so pɛ mmaa kɔkɔɔ. Abrampa nso so saa. Ɛna ho abiem. Ha no wɔn pɛ mmaa kɔkɔɔ no nyinaa menim wɔn. Me mentumi ntɔ nku nti mempɛ mmaa kɔkɔɔ. Ɛno ti ɛɛ yɛmfa ɛɛ happy birthday ɛmfa nkɔma Mavis Adu dodoɔ no afra nam akɔnɔ adu agyemasu no ɔwɔ Kwantabisa Isaac ne ɔfa ase no yɛsrɛ Nyame nhyira kɛseɛ sɛ ɛɛ ɔma no nimdeɛ na ɔmfa ni ne dwuma na ɔnyɛ ɔbaatampa sɛ ɔwo a ɔbɛtumi atemi atete ne mma happy happy birthday to you Mavis ɛɛ yɛmfa ɔfrɛ no nyinaa ɛmfa nsia na ɛɛ Nyame yɛ adom a Ofosu Aboagye ɛkyena ɛsan ɛyɛ da foforɔ a yɛbɛsan aba adwuma Bammɔ kɛseɛ ne yɛsrɛ firi Kuropɔn Twedeampɔn hɔ sɛ ɔbɛma kyena aba aba abɛto yɛn, na ɛdɛn nso ɛbɛba abɛto yɛn. Kea ne ke, yɛsiane, afe no kɔ n'awie yɛ ara ne sa nti yɛ a na wahwɛ wo ho so yie wate. To err is human, to forgive is divine. Maame, ka w'akoma to yam ate, biribiara bɛyɛ fine. Ofosu Aboagye, me ne m'apamfo yɛakra mo yɛkɔ long time.